Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no yaba so na yaba no so ba pa sima enkron ewo Sompa 93.1 ebono nwotwe yebekọ Sompa TV na yatoa so ede afri ho hey ene yada foforo ene ya bosome foforo bia yasimu ne da edikai ene eye 1st June yeko akoya nimu a kakra no na afunu yebetwam tu na jese de aka no yesai ekokon ede akoya nim enya asam keto akra na enyoma edana kwanso ewo Asem Mpe Nipa dwumadie na eno adame de asem bi atomonim yegusu a yehwehwemu na asam no akakete na ehina no ebebo akakete na ehina no eba abebo na media kura de ya na ye menwanwa se wo bebo wo baba keto ho bai na wo de wo kwa akotie so obi afom na wa wi ni nkunuma na wa wi ni nkunuma ase na afuo no na meka kire ne nkoda aba nyina se o mo hwe ma bra boye ma wo mu ni sika chi wa bra panimu bi se mepewo wo bese wa bra bo na me kura de ye me nwanwa ne se wo ankasa wo bo wo ba ho bai na watia sima ko se wo bi ba ehọ na mentiase no ehọ so na pese asanteman ene kumase ni wiase nyina ehu Asem Mpe Nipa no kura asem ayeka enya asem keto akra na enye asem keto na eno amede to monim no ai eno ti no ye ko akoya nim na ya tumi ayemfifimu ene hwehwemu ede sanse bo nyina ababeto adasama enim enye kanko ani hia enye ka enko ani hia abrewa ne kon ado enchewie na wache aburo amano na wonya ese a wode ebewie wosuniti gu ahome kase enye ka enkoa anihia akoda wodane kataso na wopese wosore nante na wontumi enante ne nan so kani trim se enye ka enkoa anihia ye okwantuni wanante wabre usika sha obotom usika ebo ho nanso wonya babi emfa wuti ento tenase gunkoko gu ahome kase enye ka enkoa anihia dwumadie wedi asanteman adiatum Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso eguso a wutie no ebrikisi yetumi emopo ene yefra no samampo yediso ena yejan so epepi ya na metai ka kire adasa se esutafo edidi mea na asante mampofo ehu adwowo mo mede ho asem ebebre mo ya na meka na watwi ya mede beba esutafo edidi mea na asante mamponfo ho adwowo mo na nansente mo ba ko sabu sam se we asante kasemu no obi wo ho a o se etam ese asante mamponhene abomu eno so ye beka ho asem de akyeremo ewo dwumadie we so na di asanteman agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no meka kyere adasane wiase amansan nyina se efiri se Sompa baaye afe ene bosome kakrani na dwumadie we edi ahim na okura franka na wo him ewo asantemam na asisisem apo menteme ho ase na Asem Mpe Nipa wo hwe na wobaboa ma manfo eho atowo mo afiri won semu na afiri won jadiem sa na Asem Mpe Nipa botaye no esiko senye ya yenyina ye ho ebetoye na yenya asumdue eno ti afeni Asem Mpe Nipa bo adwuma ama wiase afa na nyina nim se wei ene Asem Mpe Nipa dwumadie de asanteman agiatum de Ghana ni wiase nyina agiatum ewo Sompa ubia entumi enye ho achinye eno ti ye bo adwuma papa ye kura ye franka Asem Mpe Nipa ayehim na obia beka se na Asem Mpe Nipa fo no obeka se ne ye nko Sompa yi aha ene Asem Mpe Nipa dwumadie ya hye ne kama katacho bema hye dwumadie na sebe mpradu asa woto na nanom ense do na Oforisuo Aboagye bema mebeso mu eti wei ena asanteman agiatum wei ene Asem Mpe Nipa asanteman eka ho asem na wo de wasem ba
hwe ne pen pomasi brem edema enye asem ketua kra dwumadi obeto omrasam wonka ene odifo pokwamna watia ne nachi ekakra bema usu kantankra kambetrase na dwumadi ya doso ni atete nyoma sede be ya wona wode wonsem abedaye no obenya nu ye papa wo hene yire maame yaboa akua asuama bronyan waya abrewatia eno beteneka ewo dwumadie we so banso ni desie no kwaku yaboa ene woboa production team no enya asem keto akra nana ya mensa abram patafrija wono so eyaduana ba dwumadie we omo ana seven produce and omo boboa matasatase ensem no ede ebedamo ekoba jase sempremu bema wono so ka producers no na nwumire se no so ya no obo adwuma ewo MC aho enya asem keto akra ukọ MC amrantie no wo ho na dawroma na social media handles Facebook and YouTube no yetumi enam so na empo ye ba Sompa TV no so a wo madawroma na muhu yen ewo so yima ebo adwuma sa na Buffalo Soldier Bema 10 gram no na Dr. Slassen cancer wono so ebo adwuma MC aho nana yaw ene Sompa edidie Resford Sompa edidie na sa brantie no na adwuma ye mefe kwa Resford no na djuma ya me fe papa wudi manuani na wawie anya asem keto akra Ransford ewo MC a woboa na yetoto nyoma kama mampike wono ena echichi fidie fruma edema Asem Mpe Nipa djumadie no na kofrobu fompa bema esu keto am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo me nam tiadwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so enya asem keto akra enne kokote ede babi ebepam cheche enne cancer pian enne campion omna samo impom te say Oforisuo be ma nyankopon do me ho ye ehye oda so na so don saka otina ti ho de a kata chobe ma na kan ye emu odon sa kan otini se ni we de na tese wato na nan mo yen e won se do enti ye de nsa kan eti anopa ye ti wo ho de na kasa ya ba mframa me de na tese ye de aseda ba mo twen de ampo nyankopon emu ye na nani pa bi antima ntena adwuma mu a adai kwan bi so nipa bay say ohwe ye group na ya nso se de bia na ka se ka na ye ma ane de ka no city ba akoda front city no obi obefo mefo na wo kan sem bia ye Oforisuo obi ahwe ne baye obi ahwe ne baye de tia panfo bi ni ya bi omo ye ne nye on se nkra na aba no bia se mo na mko kan na me ya konya asem nkra na aba no omunim dressing so mo dressing so ehu ebi ye nkwanhia tu ye bema na se wote ho a o mind no be very careful enya baabia na se odidi ko debi short ase nya baabia na se odidi ko na de to so mienu we de me koma awofo na se bi omu gya omu mama enkranke to a so mu nko school no mo de o ma gya nkola bi se mesrawo ya hwe no so ma me no eno anyame nko a ye besre wo mo manke to omu ko school no we de afutu sem na enya mai de ba me de betwa mu eno ne nkan yayi no mesre ye ma me no mo hwe mo mani yi mo hwe mo mani yi because enra me sa de me hu ye me hu dwiri me nyame nko anka kra no kokuta wi ma me ne kono de na ja kra bi se o ko school a mo pon fa nem lafie wono panini adikan na kra ne wa kire ka ne bon su break an se na wo be ka se na me se tie be sere mo mienye ma no adaje ansa na wo be kwana ne ma me ngen nko ba miensa na e de usi hu enso to one abeka je so baka abo no yesem enkwa na ye japade daache mo menhwe mo ye na de na meka no no nso Oforisuo o menhwe ye mama ni ye okay obi do mpeso obi be didi aba ne shim na do peso didi ko shim ene de ya ntwe ne sa o ya mpre ne sa Asem Mpe Nipa ntiase ai intimidase okay kanta nana empum nyankopon da roma kakra bi na ye na da bia kakra oh nana o se medical kakra ada maninsi medical kakra so de ayesem tere kumase ekom de ofa no kwa so hu ne mechi no enya so hu ne mechi no na ye chen bi su ye chen yen but ase ye nyansi ni nyamia ye mi de na de nyamia ye wo mpe no de nyamia ye wi de nyamia ye wi FM Ompe na ma bodam ni bisa mlanche ni ska sat mane wo Fox FM
and I'm ranching is a coco baby. Was an Eddie Munye co baby. But I'm catch him ranching is a papa won't in Yamia weepa. Film ranching a village in a hormone. No, or two bottom is can be mano. Eh, na hono there any customer wom they will try Mr. Papa na scan out them about anyone when else me say hormona or no so once a basa no e kam ranche na koma e sika wo yi yerem say na ye say 100 cedis 50 cedis wan hwe e no de ma no e na nipa no a wo gina enchen say papa em say scan wan hwe was mahu was scan those no wa hwe bodam no so e no Babylon ahon ya zima nana said ya wo kan e ma no sometimes enipa me bebe enipa bi onoma wonwene because obu onomo a odi enipa bi di nkwala achi nkwala nketo SS Sompa FM no ni ade na wodi na chi woti ase mi wa so na wo so wo hwa wo ba SS oh mame feel free na men come adwene di mu SS ho woti ase mi wa so obi di ye wo ba enya wo de nana ade a menye bi da na me mo madwen mu po se meye bi da se me bie ma no aka kire obi okọ se me pe no me de na ye den beti won panimfo bi a ne bakora kwota sheli o ne bakota sheli so hu akola SS na no kwa pe no masa you what goes around always comes around if you see the obedua bia no na obetwa okay je obedua bia no eno na obetwa enti emu nkola no so amunko school no ho monhwa niam bi yie santini we ye san ba ma ni kamu a edu ba bia ni mu aye din du ba bia na aye mele na sa de no kwase che sen de niam ade aya na akote ba ma aye no aya na se che sen ho ni asem e ho no mu ani mu aye din e ho no ma na aye mele e no ase che sen ma dwene ho amenti ase da ya adwene no de obadwena ko no na aye sa adana Osei na wo check ya na hu ni sai enya no na menti ase no ayo ba ma du ba bia na ye dindindin ko mu anko a edu ba bi so na ye peche ase kire sen na dan on se nipaduane nyina no so nko na ti saa o yani adokotafo no be di hu nkomo ani awurade nyankopon na meso omuna samuwa wo ase wa ye panin de woni bibia wadaro ma bisa no mame meso kawasem edu media so makamede kawasem ba ma meso wo ye panin wadaro ma mentini ya mabia ase me wo akwada me no toyi me no didi awi na nkum kawasem kawasem wo ya ye be kansem me se me no didi oh da bi na se nyane bani so meso me se kawasem edu na chewa no account there oh woni bi me se kawo there kwa kuna so ni didi a na wa me no didi a wo me apani me no didi na bia no yi na nkum abafia wo adwane abafia ni na nkum a wo ya asem ketwa na me pa cho ba ma ya to asem ma se kawasem wo be ya sa no omo wada o de kan na say me pa cho omo me ne wa asem ana woni me na say de me si ni utia me no ye fan pe de se me na beso ba me chese ya to me dia me ka me dia no wa mese mafu me so me pese mese wafu ense mafu na bibi ha me na nkum na ne sai hwade so o de enye program no hwe na say on say eni padua yin waso wani ohwene woni bibia no ense se de da ho no sa na tie bema nko na ho no na bema nko ho no na ye dindin na ye mele me nti ase buffalo soldier kana simbi o say bema tentagram OMC a buffalo soldier yeah wo kan simbi na mirim fie so da wasi kumasi nyina kuwie waskwa Sompa FM buffalo aneka yo buffalo si kumasi nyina kuwie waskwa enti bema no nipadua ne tintini no ni nyina kuwie wo no ho aho wo center ha awofosu pani ho no ho ni nyina kuwie enti adwene ya na ye very smart ho ne kuwie enti adwene edeba de na eye adwene na atumi aye dendenden saa no na ho de se osu nim wanyini mo no nchema se nana omo ye pani wadaro ma nana omo ni masam wa mekan ma omo no nchema adentina esa so wo mfinfin na se ade na adentina wo mfinfin wo center obo ne da ben ene ya wad ene kwa ya meda ene oda ase mo se nyenye fi okay ye beka ho asem da fiada na mbo chena beka ye beka ho asem ye be ma dokota bia chiri ana denti so na si mfinfin okay ni padua ni na ho se eno so na wo mfinfin ye kadna wakofa asem aba anwumere ye o madam fu bi ka kire me se ya na wonte nyoma bi ase Sompa FM bema bi no oba bi nam eduru ba bi ato se bema no ewa oba no wa bema na etia
no omo namwa uhunu difference no pa say bema we di o wache yeah na madamfo no kan se bia anwumere wo twema adwena kosi so o se so mu duru 7 praduasa empa so a the same size no my pe me say na measurement na aye pepepe ye beka ho asem okay ye beka ho asem da fiada Asem Mpe Nipa dwumadie aha any social science no ye kan asem bia bi ewo ha ema obia adwunim aye ne fan na enne afutu semu a Osei Aboagye me ne mapamfo ye de ebrew no eye tie afutu semu a ye de ebrew ene se wokun na chi anankunimdie ewo wokun no achi ana enkunimdie ewo obi ho a obeye na dwene se eye wokun no de na chese ebi a obekwa mfikyire na nkoda bi ko na de na battery soso anasa de owa ahoden wabo ne yonko no na afa ya pagya ne nsa enyesa yankoda birem na azuma nursing time wana jefrenich obono no na azuma ya pagya ne nsa na homache ye na yankoda birem na yehweba osini bi no na bakosem kra kire se bicycle bi abatwa mazuma kokon ya ye de ma no e de ba wo mampa no a wodi nkunim no enye saa kun no bi e na meka na wokun wei eye wokun a eye abrabokun na saa abrabokun wo bra kwantuo kun wei no enwoma bi ewuwo mu no na wo sene wani a enu achi na yedie ebetumi akoso ama Sompa se wo kotro sem ni mu a enya dako na on bibu Jericho afasuo se wo kotro ni mu a Jericho afasuo no enya dako na omudi ebubu no enuti me maame me papa me nua ketwa enkoda mu ko suku no me ka kire mu ena nwumre sei wo kon no achi na enkunimdie ebeba so kon no achi na enkunimdie badia akwada wo maame ede wako suku hwese ubesua nwoma hwese de ama wo nyina no obeka wuti asifom na daachi ankwama bi opagya wuti a wanya nkunimdie na sai na wo pagya wuti ewo nwoma suanim ansa na nkunimdie aba ni nyina ne se si adu beko suku na wonkodi emema achie si adu beko suku na anwumere wonhwiri wo enkokrom enkoya eneya bia ense emfata si adu beko suku na unkodi emfafo achi enamfofo achi ense wadesua edie ban ene bema wabodi akosoro edie ban ene di nkunimdie ebema wo se wo maame ede wako suku no wo bayire wo ho na wasua de na daachi ankwama bi no se ensohwe ebeto ho na otwro na wodi nkunimu a eno ena ma wodi nkunim no wo kon no a wokokosua suku ade wo suku no ensohwe no a wobedi nkunim no akaba ko ekamienu bi amam na mmom sobojate ede ma wo nyina no ni nyina wotwa no ni nyina na ya adwuma no afei ena nkunimdie no aba saa nkunimdie wei ena yebetumi ne abotere no apow se wodi nkunim se wodi nkunim a o maame a odi uko school no ebeye ne deyie papa se wantuni sika engu Sompa FM enuti ena nwumere wakon bai na wosan wo brabom se wobedi nkunim afa ho wakon bai ena na nwumere wosan ewo wabrabom se wobetumi akon anim na wobedi nkunim enkoda no omuko school no de omahu omugina bia o se wo twonso he no na otwa afedi nkunimdie aba wonofo okubai na wosai se awade nim ebema wadi nkunim wobi wo ho a podwa se wo bu ne yire ani ne duru ba bi so abere wo yebabu no na firi na no wo bai so atemdidi a wo didi ne kunu enya asem keto akura enuti se kukuru ejai na keka no so ejai a nkunimdie ebeba ewa wadini enuti wo ba meni di wukunu atem se wo didi wukunu atem dia na wode nansa ekanwa na awade no ejija na awade no esei
na bema so ye na adwene se onfa ne nsa enka ne yere na mmom awade omo awade no wo mo behwe no ma tena se na wo ma hwe wo mo ma na wo ma hwe wo mo ma no na daachi ankwa ma bi no wo mo ma no so atumi abehwe wo mo sedi asante nwoma no kan se wo balta bia botaye se wo behwe ne ba ma ne se fifi na daachi ankwa makoda na hwe na ma ne se atutuo no eno so ebetumi abam ekoba no saade a na enkunimdie aba awade nim enu ti pete kwa awarefo ebete na obebre ansa na wonya sika na awade no aso no enkunimdie aba awade nim wonderful okuna chi na enkunimdie ba o wokuna chi enkunimdie ba omanfo dodo no a na enwunu wo omanfo dodo no a na ekasatia wo omanfo dodo no a wama wiase a wo ba ye kura no kameya ye se ewiase kura ya afono wodofo ema wiase mfono me maame sentia wo kasatia wo ne se wunya yefunu enwo ba ema woba mu okuna na wonamu no amanfo dodo no na bedi ho konkonsa amanfo na bekasa de atia wo amanfo no a yefunu no empire no amanfo no na de beye wo nanso so no ema woba mu wakona na wonamu no ebere no duru a enkunimdi abotre ebeba bebo sanu nyina wo kono nyina no okono na wusai ekono eno nti wo bibiada sabre wonya yafunu enwo ba no wokana koma na to ne yam ebere no so a Sompa FM yakopon bre no so a obema na bi no mani bia sabre no ena okono nkunimdie eba wafa adwuma no ya wunya binye debi application hodo a watwro oda wachia ne de ato dustbin nim yenkai kura kamiya ya se wokura wutumi ka se sukuu ni mfaso efiri se baabi abekobia yemfa wadwuma odofo nyakopon ne nimrepa ebetumi aboawo won anim de ye enti na otimi eyede ma ne ma no se wo bre no eso a omanfo dodo no a ena de ensa eteten so wo ko school aba no ofu se bi obesan ye ho nanso wo bre no enson wo ko na chi nkunimdie wo ho amanfo dodo no a ne be kasa tiawo dodo no a ne be di watam dodo no na ebenwunu wanhwe ye na eduru babi a eno no omanfo bi kasa ye kofa eduru ano wodofo mamen kan cho se wo ko na chi nkunimdie e wo ho wobi wo ho a wo bebre no ho abrabom wobi wo ho a de odi to aduane adie wobi wo ho a atade kura wode ehye no ya na ano odini ye pa wobi wo ho a eduru baabi kura no a wotumi kura ka se me kura wiase me baba ye den nanso so no se bre no so a nyankopon etumi pagya no firi futrom e de nisi mapoma so aduane a wonya nie no atade a wonya bi enhye no eduru baabi na ebu ne so adentia efrise ni wo fa bi atumi adredue hu no e de na kotena abrochimem ama enne de obedie de obehye nyina no ebu ne so odofo ma yampre hu ewo wiase asetrem ma yampre hu ewo bra kwantuom na wo bre no eso na aso nyankopon ene man bam esa eno ntino ya ubi a wo famu no enka hoda wo kuna chi no enkunimdie ebekoso ama wo so wabeye wodefo eye me mudofo pa Osei Aboagye Oforisuo na mede afutu semwe ebaye omna samwa okuna chi nkunimdie wo Oforisuo nanso topic ade abano fire ni aye ho cause de ye kan nyina no yete yi obi ani wa Asem Mpe Nipa obeka se ofiti totin ye wo no to wana ene wo dide ana bebe sa wako emfa ncha kese ma kedu gas oven papa bebe a obi amenwa ye chia wo no yere ene obusua ne nyina mudi dwuma so na me obi ba honom na nipa na kanfo nene da ofitama edruha na ye ne te hanom esike yedu Sompa FM ye didi ne ho agura temafo be fa nako na ye ma ne mfa ne nko ke yedu be obi achia asafo Moonlight Peter achia okunachi enkurimdie Oforisuo
Obia ni wa wo kokon a ode ne nsapan ebekọ obia wo kokon bia no ofa na konde a ofi se nkunimde no ana kon na wo kono ode victory ana nkunimde beba fie na ntokwa mu no okon na asem na ye kan obi befa ne se bia ntokwa nkon a se bia oni obi gina wana sebe mutwa blues enye no okon no abrabo mu kon wo ene won ntokwa mu kon wo ovozo nipa bi oba wi aso nkon ntokwa da nanso na abraba wo bona abrabo ni twetwa na ma cha obi a sebe onya ringi mu kon ntokwa na ne nyina echi no ne ansa nkunimde ho na nkunimde ne beba no chiso ye ho adwuma untimi ntrawa se me kon ntokwa first no ya nananom no mo ko akon a no mo no ma bebro mu digu akwan no mo kon so ye adwuma anna ubedu kro bi so no na sabe nipa bi nim se ye ya kro bi ohene bi nya asase bebre tete na ye ntokwa ena otim de capture sabe asase na sa ntokwa no so no ya nananom o mo ko sa ntokwa no enam sa dibu omubu ye na hobrase a ene gidi omunya entokwa nim ema sabe omo nanananom ampa emfa so aba so amomo emenne omo te so ede wiase abrabo na kwa na wan hwe yi ade ye ka obefa nse ntokwa nko anti wonu obi kokon wutimi ni ntia na wo kobo no na obu ni wi a wonim se wutimi ni ntinkunim de ba nya sa nkunim de ni be o ewiase ye tia asase so yi upeja upeja na de bia maka me se Ghana krampo de ahwiase aye hwehwe no eden nya ba bia na benya za Ghana de sa ahwiase no hapa to gese obabo brapa dru babi na sabin predo se wagina ona so no masa ntokwa na wakono na nya asam ketwa e wo wiase enye so yize de bia ya na ebobo sabe kromo asikafo bidin ebobo bidin yehu bi sabe ya tebeti bi nso enye nipa ni fitin ya atam se bia wo mu wo radio so na TV so na interview mu a obi timi kana se wogina wa sky na se me de ye omo konkoden banku ni die na chi no omo di ni kuredie ebuo ahobrase ena omo di nya nkonimdie se wan fa ahobrase te se de ne ye kan anka wo amonto ma no anfa bia nche obotom amu nipa an respect nipa an suro nipa empanifo na nipa masa nkun no be ko banku ni de nunya ofoso ye tiwa tiwa sabe mpedwasa wa na aka wasam ye so obi abati ansa na edan wa hunudum enna akura bi se na no mehwa yi bi enna ai abamu wa sebo akwaje saka wodan ka kama ya nkrofo aba no ya bodwa ono na bodwa no ya woko ofoso ne ta maso odu ba bia no gina ka no start so roro no ebia woko no obi tunifo a konti enra bi hu akra kitikiti bi obrigi na side o de obi ka cham sa akra we na nkode ne maame ena ekoje ati afa so de pese ya kan nyane sampa ekonu bakon ne kwa so edu mebi ho a wan ko na wo konya na ebebo wo ba wa ho brase bi nipa bi te ba bi se akra yi de na ho brase ne sebe wo so anu agiegu wo so anu ahwiegu wo so ana ahwiegu ese me so ni mu because of ni buo ene sebe na ho brase de ese peja no okono nkunimide na no nkunimide na no wa wo so sebe mpedwa sa wo baba wo ban na wa wasade a ana obagigi usika o trotrom na obeka wo ka na wagigi usika de amasa ekono nkunimide na ma de wo mu nyina se nipa da sani akoya wasisu a wutie yen so ye oba so ye bema drume bi ekono emfa wa hu san hye mu emfa wa utumi hye wo se me se me a me ne me a masa obeto mpanifo eti so pese wo kon na wo nkunimide ba nkunimide ye wo de ade a fa ho blase wo buo ene ensiyo sebe oba bi umojani na wo bi nso aso mu na ofoso be ma se ye so bi abati o komanjani ya bodwa se ya na sebe ye no ye tie yi bi a so bi obia no ye ni se no nwudwom so na so fu de o ye zakio wa anye sa wo boa ti abrabo no okon no enye de ensa ko eye sa fojo me da se okay kaka nana ablabo da bia me kama sem say ablabo na e din chen dade ablabo din chen dade betum mia wani a wotumi fam
Se esum wo hodom na esum nachi no han wo hodom de a sablabo no we wadwen se wo ba wo mfa no betee saa because se good be good na just feje man sana ashlen pa de a sablabo no wo mfa no betee saa because enipa onye ade bi ho adwuma na wo pesa ade no eno na enze bible ka se obi a wo pen ho nya ntem te se akokɔhwede a obutu kosu anya ne dia so wo ka bible no ewum Sompa FM na yenyere ye ho ebesi yeye nana yenyere ye ho na yenku enye ntokwa so no obi kwa akokɔ te se de wo kan ye no ablabo na anka se ye wo kun me hu obi na se wanya be se 90 years ne 80 na ho me hwɛ se nipa na me respect no edu ba bia ya na nyiska me hu pen mu a ne hu odene a wanyini a se nipa me respect no edu ba bia ya na nyiska because akola bi kra tumi ade G adane boarding house oda ho na manfo ko hwe no enti se me hu sampanimfo no aya na adwen ba ko pe ne ba metim se enti sa papafui omu fiti ya no mo be yes a ya bi yare beba utanye ye krobi di asem beto so ama ya chi watum je krodi agro abeko nanso so eno nkire se sebi abrabo na si dabi abrabo na ye okun ankasa na se de na wo no kan mehwe boys na ebinum pe wo mo ho ntam nyane ade na edu ba bia na mo ho ye mmobo pa edu ba bia wo benya na emo maturasem no musu nya 70 years a okwa yi a wanya ska monsa no na ye den ensema ya no mo kanu hwe se ude wabrabo etutu nipa bi hu de pa hu se nipa we wo start ye no adwuma bia wa ye bi da later be hu se nipa no na brabo no ekọ nadim mini mind bi na man me hwe ni nipadua na metum se ase man na akokra ma me because we hard worker na oni edru ba bi metu kwan me bae no afi na man no ne life nyina asesa ni nipadua no kwasa asesa eniema koyie adwuma ayeye adwuma obetime ye adwuma ye betime yi wadi eno nche se wablabo na si yire ho ne ko wanim yire ho ko ne ko wanim na esum wo ho no mo a han soso wo ho na dwuma wo ye wo mfiti preko pe enya ne nyina bumu saa etora bi eye etora bi a enya na soso no Nyankopon wo mrepa edi ma nipa dasani bia enti okon na chi no enkudim die me pa cho me dem asem ba we nana o kai se Yesu Kristo ba asase we so onya mfie se 33 aduasa me ensape na ohwa blabo a Yesu boy no wamfa no easy saa na ye bu no ne ye nse ne ye ne sei wo yire no ho konkoden no na ya mani edin a ebru edin nyina so no de ne nsasi ne bu se obi ma eja ne nsani fa so eje se onamo no Kristo so ono kwa wamfa no bete enti ro honkon ekun na chi no enkunum die wo horom na na medase okay abrotia Ofoso bema wakun na chi enkunim die wo ho die hia ne se wo ma wabemu muo na ubegina pintin na wababo so se ensuo mu ewie mu esumo ehyenmu obekun akon adi nkonim fi se eya na yese adwuma yesi no Ofoso bema eni aketua obie ni ho a oye adwuma na adwuma no onye wie akwa se meje aketua nyina da bi enti eye dan ya obra na ye bone de wunya ne totroto saa eniema pii na no ene wo obra mu enti se waba wiase de wasa wo hye saa de ne nso na waka se okun achi no enkunimdie ebeba ewiemu enye Nyankopon ensachra 90 no da bia me se wo hene yere se me mama mabamu amu na mitimi esi ginaye egina pintin enya ensiyo na ene Nyankopon ba bia wode mabedri se wo hu mi se dia na wonso betimi ayese bi ama Nyankopon so apagya wakodrum pempenso a echen so Ofoso bema meka ede esise wiaso hwe no
social bia no anase wo how bia no eya na prepare nipa ema ne koni nkunimdie mu anase na animonyam mu otimi nya animonyam ewa bra wo mfa oye mu anase wo mfa nsoshe mu definitely say test ni ho a there will be no glory enti ansa na animonyam beba no hu se na chese ensoshe nso abansa me se ewiase abrabo no eya ade amonche monka wom unya kwan ne tote sa enkoda ebia meka se wasi so wo de wu mia wania so ya na yesa wagye egu wo ya se wo hihya mana kodu baabia no na asa adwiregu obi wo ho obetimi abra ne ho a se modin mo ben na memoye wo abrabo yi mo ede ba de pa na obi beka se waye nya sika me de maya no minya bie ebia wo hye wo abrabo ase kama fefefe na so kodru baabi no ene ma giegu eba sa ofoso be ma yese de ote fom no nso ahwe ase wo a wakodru pempen so bi ni titiri wo a wasa agi aba fom wo a waboka de usika hye dwumadie bi mo na bia edrum pempen so e wasanka wote so aba no afi na ensosha akese da start ya na afi eba oso ye ka cho se mo abem mu na se job fa nsosha we mu nyina mu se ni fie na ye moa ne madu da ko peche se nsosha to no ema na yire krampo ka se onpaw ne nyankopon na nka onko ne baabi na se job gina mu na se okun ne nyina mu enkunimdie baaye e de ma na kire dia wo de me bisa wo se esini job nsosha na minim se wo ka se dabi endru no obabo ni bia wo tie me ne yenim yenuanom anase ye nananom ma binumu a wonom si so omufa how bebre mu hana krampo de so fopanyi bi beto ne fie asori fie no bisa nsa wa boda mu ana we bia wanom nsa abura na ebia baabi a wakọ akodru no obi wo krampo a ofo so be manyi sen a wo pa na se ba wo penti no one na mopoa no eba wo penti no one nam na asofo nom ede wo mo be ma esa na se ene wo mo de wo nsa ewurawura de ho ne ade meka cho se tu gidie mo show gidie mo kena na ma wani na awurade so fo so be ba bibia ni ho asu nyankopon ye nyankopon opewunku nimdie na ope wani monyam e woni kokroko so a eyade aya na oma ensohwe eba wo so no utimi hu se bia wontimi nyina no na so di nyina mu no o hye yenkura se yenhwe na yensi nkete na yentimi emu aboso na yenyina ye na so na yehu sampa nyankopon bi wo ho a ade nyina so tumfo no bibia ni ho a enso ne ye ose dako eye ade a eye nani so mfiapem na mfiapem so eye nyankopon ani so dakro dia meka cho se ebre no nka chimfama o bibia be ye ede amount fi se 2 Corinthians no 4:74 so medema no esi ase no se ye nsese ama ne huni no ye harib de ma ye no se esene de ni monyam kokura nyankopon ede be ma ye da eni akire no enti ba bia wo sesi a wa mane a wo femu watete a wo femu wuso a wo femu enipa bi wo nkonsa enipa bi twitwa wo nantini okonwa a wo te so okura ne yepese ye wo nkonsa free so wadwuma a wo no krampo na na se kita wo no yepese e free wonsa mesra wo nya nyankopon atamfo nya nyame wankasa de hia ne se obema wankasa no wa hye wo hoden na watintim no abo aboso no wanya nsi yo akasa dabi baabi a migina se de eba me so na ye nsohwe e wo se mitimi gina no na nsohwe echi no enimonyam ene eye nkunimdie ene wo ho nti no me so me de amede ma ye tiefo na yadofo na anwumre no fo so me da ase ansa na nkunimdie emra no na wa bre papa na wa fa yaw mu wa fa funam ema wa ba mu wate na sene na okuyafo okwa adwuma obepon na edwa enya ntuye de eye dan ya ye beto nwoma wakunachi nkunimdie beba ema wo so wayese ebinom 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello yaba oyibo national Sompa Yaw radio na dem Sompa dem de dia so na makuma to me yem Sompa eno ana mudi awom no ta ofosuo
bibia ni papa sofo bia ni boyibo na suna mi kiano na okuna chi no kunimdie wo ho ofo so se kunimdie aba ma wo ana mi boa nyame wotumi pam na u media school na komu diu na u digadis na u fa form na u breno wa se kunimdie aba ma sta obi wo ho a ye di wa beto adwuma aha edan ama nyiri wo na so adwuma na kunimdie mra ma sika ba oboto na wa po hu na uya wa adwuma o ma santi mi ka cho se first camera no na fa ko didio wa di ani a wo pa na obedi ti utimi ku na kunimdie ba ma wa wani na bedi once footballers omuko camping na muko training na muko winning match na mo ni agi na muko luso a na ma be mo ebu ofo so ni nyame nya adwuma nyame etiase hello yes ofojo udin baby afrefre ekata pronom yeah yetio ofojo de otanya no fe ayas da bia da bete I saw mo oni be okay hello so the station with the vision mafia papa Paul and Chen news one. Sompa FM. Me chia for kwabra. There be will be a Christ as in green canoe. Not me ma DJ Marcus. Our webusia FM. The don papa happy birthday. Okay. I mean shiramu pa. There be a masam the Bible masam no. There be a fresh. Onko so my homework. Ni enso ye beko so aye ni ye de ban so amu betwa ma bai. Okay. Marcus Papa and then the birthday. Oh, you need pass. Nyasan Kitwa 0551 931 931 0551 931 931. Hello. Hello, Professor Maje so Asafu Peter Moonlight. Peter ni Asafu Moonlight. Ogo ekiamu nyina. Ya Joso. Na de abani e che de bia. Ela de me fira me goma baso. Si na me bia na me wodi amuka e ba me goma baso. Mu nche mu e te mu kwa ta mu nkoso. Na mu nche mu de ta na de mu de me nyina na nyame bebu ama mu nkunidi aba mafem. Eda ma ate. Nyame tia se Asafu Peter na hotel nka no. Hello. Hello, Bacho, good evening. Panipa Majo so din baby afrefri. Bacho FM ko je ntwefefe bantu. Yeti o kwajo. Ya damasene jumedia modera bre. Yango inshira mo. Omi mu adwumna da bia mo maye futisem a. Ada boaye. Ema yensan yechi. Ntini nyanze yenso ye bebo abrabo etene. Bia mu betu Kristo. Maybe we couldn't get my the prayer one for Uncle Baby. Yeah, Damasi, I mean, should have Yametia say, hello, hello, my Emilia. But your master your phone in Ajo. Ya Joso Obapa. And then me quite ye refs ye in every way, no, the dasam so is he, and say. Ni bi ntina de me hwe na mabo mabaso de obi imagine monte ase ani na de bia runya fofo na mfamaye de mode maye ne ayetie na wo say so ye fa na de boy bra e da masepa nya menkam nya metia se hello mi papa ofoso berema ni nya foto mrosie ke adu gas oven papa Ebacha Facebook na ya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM Osha brantie na Osha Facebook de nimu de gwa Osha na bojo hono kakra na ase Yesu asiafo nimu baako enya sam keto akra ama mi tu mirika Sompa Obamba job me chabe dafo nyina ya jo so feso ba memmo me papa omono ene ohene yere abaso ene o madu juma so bi na nokuram mani asopa enya se ketwa na nkofo abre opon mo nya sen ketwa se ma bi abre se monka oh ma bi abre da akuna chino de na nkunumdie eba
enti enkunumdie no aba e de amanti wa wo fom sabre mesra nya nko na wo fom wo obi afom ama ene wasose bi amna konanimu a wa koma toyem awo na wo pere nya botre na obi bre pass na ene wanya bi onso ubenya bi am onso wakase enti me pa menie enti obi anya botre e wo brabom before so what the engineer can do gas of in the castle what you for the moment to told me one quantum of acquisition and you more away catch on some police station at your one key the more what the top of the why more yamin come whoopee and rather akwadaa no nyem papa wababeye na wahye animonyam nyamesu enhyira opa yamin shira monso samonso omo oba ye no monso modernesi omo nyina ya to ne yekọ etamachi ewiemo ensomo anajumo esumo etamachi momodu amaye wase yebo adwuma pa na mefo akonya we so na enrada apapa wa ye de no betra fidie so na wonyem akakakra bia ma na wo wonna wodi sika ene nwoma so ade abrɛ nyina menyi twe enya doa emfirim ye beda wo ma se soronko so das ye nyama just das ye bi mra biem eno timomola no 0598 559802 0598 559802 na yemfa enom ababawa no akakakra bi na wawo na eneno the free mobile no yakwaje lista yetoto nwoma wode bekwa wo so no na scan ahodo bi obetwitwa ene nwoma keka saa no yahwe na Asem Mpe Nipa yama akoda no aba obi akura nim se akoda me na prekope no ayede ne beto Oforisuo obi anim Oforisuo bema de akola no beto odi ejai me genie ma ye de be dware ne ade ni nyina ba oye bema wojeta woni enu akora no wo mna Samuel pani odaya no ye no Oforisuo akola de onana no kra ne me kasa omna Samuel kan emanen haupi obi gira homa no so hello Sompa udi baby afrefre ngamone adwuma dase yare donkin kuma so fisher taxi driver jiran about jiran about what konfo anochi ewo ho sadaru ma konfo anochi na pampia mani huno bodua ni kura no kutano sikajanu firisura besha ne nsem sikajanu kutano sani fa wa pega kwa so na ni hwe ma bompa ya asantema da so ti ase piao na go for asantema na asantema kuni ngie eba kwa so aye from enti wonim bibi once asantema wo na chi no yankopon ma yekunu bi no ekọ nanim nko a Ibacha bloody wadaruma wo na chi asantema nyamiama sabre no nkunumdie no kura yen a yekọ baba nko a kapepe Sompa na uni bibi jeso ka ebi ara na me kan se nkran se no ana ya ne ni fa enanti ko duachi so na nkunimdie no okuna nkunimdie no ba ata o wa na o wa wasre ati nkine so ya tanta ya na ekoma obi a obi a se no nkran se en papa awo obeki ya mi fi abibiri me dansi yes ye dase okuna chi no ya na mepa mini ye kasa bia ya na amafo ta kan ye Oforisuo pa nie kantankanka ye mi na nyame ye mi sei ye kokotia samwanti minie eno eye kasa ye twa okuna chi eye me de papa hello Oforisuo ye good evening ma jeso oba pa odin ba bia frefre pastor from Vida kase su boku yente o Vida Oforisuo da masa ya bomba ese nyame me ya ni so ade humlem na wakona tiri no ma kunije emna ya brabo na du ba dia na ni pedi ya me ya be magum da mane mautrim ese di sa na ja ya si mo fona asile nyame ba ese da mas okay yen for your last caller na yenko enko yenim na yemo boa ye ho na yenko Sompa TV na yenko dan ye ho ewo ho amanfo dodo no ana etwen yen eno amanfo dodo na ne free English abrochi mem London se dwumadi omo edi akire papa hello
Hello. Oh, ma volume radio set no mra from. Ma no mra from. Hello. Udin baby afrefre. Okay, hello. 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 Baby afrefre udin. It's very common. Yenti o. Oh, you be see china kono nwo you be dan ho achina mo betena clear pa ho why na enche kura kono nwo fo mo beti Asem Mpe Nipa fo yenka why nai mo beti yenka beti papa enya Asem ketwa kura ye fa last call okay hello Udin baby afrefre. O ka se free yamfo. Ebo ho okay yenti o. Bacho masma ya misho mo pa. Kada bia mo ya futu sama ya so emaya ya situmye bia boy for. Eda masna misho mo. Na metiase. Aha ne ade ofre no enyina besie. Na yato dwumadi na se woko na chi enkunimdie ewo ho ampa na woko na chi no kasa bia etaba ne se ye mepa minie mina nyame aye miseye na no de basa de na akoye sedie o basa na akoye sedie eno ntino se omuna akiri no se sedie ewo ho de a yema yenyina yakoma ento yeyem yema hwefuo nyina akwaba eba Sompa 93.1 dwumadie wei ena Asanteman agiatum dwumadie wei ena wiase afa na nyina agiatum dwumadie wei no ena ede entete papa afutu papa ede bre wo manfo ema obi ahu se Asem Mpe Nipa dwumadie no yama ye homene so na afi ene akire ni ye ba ye no afutu sem no eginamu a amanfo dodo no a ena ebo Sompa Asem Mpe Nipa yaba so na mekai atiefo nyina ewo wiase afa na nyina se Asem Mpe Nipa no eye ba akopɛ wa Asantemam de Asanteman agiatum eye Sompa Asem Mpe Nipa ena sabre ye ko ede ekoye nim no dwumadie wei asisi semapo menteme ho ase eno ene pere po masibre na yatumi ede amount se obi asisi wo obi etwa fofo afiri wati kodia be wuro wanum Asem Mpe Nipa yante ase ne na yate ase akina dwumadie wei obete omono asamwanka odifo pokwamna David ene wachia ne nachi ekakra bema wusu kantankra kan ne watrase ama dwumadie obetoto ama nyoma akonkan yie pa ohene ire maame yaboa akua asu ama bronya boya abrewatia obetene nka ewo dwumadie wei so production team no eye ekoba jesse sempre mo bema nana ya mensa abrampa wotafrija ena wojokoba banso ni de hye kwaku yaboa ono so eka producers no na wukọ MC a emrantie wei adawroma na social media handles Facebook and YouTube no woboa yen na upuye empo ewo Sompa TV enya asem ketu akra ena wukọ hwa ubehu Rocky Fella en ima Buffalo Soldier bema 10 gram no se eba se ye kokon ni akodi nkunim na nkunim di achi no sere ene wode aba Buffalo Soldier woni bedi konanim bema no so wa papa enya asem ketwa wono so ewo MC awa odi juma Dr. Salasen Cancer enso eboa ema dwumadie ekonkan yie enya asem ketwa kra de wo chichi fidie mfuruma eye Pastor Ken man PK ono ena ebo yechidom ewo mfidie chinchim said ye beya obete ye ne kama kofro bofo mpa ba masuketo me yipabre na asa ya Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo menam tie adwam nam de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so kansampian ne kampian na wokodum asamu a wohwihwa mfidie matro mo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yen ena sabre boton ni kura yen ye hwe ne atoto ama Asanteman afa ne tampefra se obawo na wo hwe oba se umpo wodi oba anim ebeye fom se oba obedi di bema tem dwumadie we Asem Mpe Nipa yente ase ne ne ate ase akira omo asamwa wo ha obibia ewo ha ama dwumadie ye ko akoyanim de wo ba no anya atrase ene wotimo se ye kan no
seat baako ɛda hɔ na nso so no yɛko akɔ anim Paul Kwabra David was in the car say be piezie no wa hwɛ no akɔfa mfiri hɔ a akorɔfo sa akɔtutu bibia no bɛyɛ den ɛno ti hɔ akɔhwɛ no wa hwɛ ne car ne ye sɛ de bɛyɛ obenya bi atumi aba adwuma bɛma memo akɔ aba yeah ja empom te sɛ nyame adom me hoye udin de sɛ Pacho friend Peter Pacho Peter o Bible mu anase o wasase so de o wasase so ene Bible mu nyina Sompa FM ufiri he na baaye Pacho se si e de me free afijase na baaye afijase Pacho se chere afijase Pacho okay wakosem ene sey akosem ne se be 2.5 years ni ana ma sorry penny amene ne kwa sorry baako wa sorry penny e friend say e friend no Emmanuel Kojo Asem Mpe good luck Emmanuel Kojo Asem Mpe good luck asore bay deeper life yentio enti na ote ebu akwa na okwa asore nso atwema twede ana obeka kire se onya akonya bi a onya slaughter for cocoa board ana immigration ni narcotics yaso ewie university a epa adwuma ana wase sika obegye baako bia cocoa board me waje 15,000 ana me di menu yan so ka ne ho ana me nan fofo a eka ho ti sika nyina ye 68,000 2.5 years o fe na wonfa ese wa tu nso afre bia na wote ya ebu akwa no open na wunya no biem ana me saade ya me de masem eba Asem Mpe Nipa abedwafo na musoma ka masem ama me ene ntira nwumre mabaha na pani no so okwa asode we na okọ no wo atwoma twede deeper life sorry onu ankasa ye adwuma ben Pacho na adwuma no ye na ewo Crow from Kafam building ho near Feno Prime Express Travel and Tour and Recruitment Services say watum be 1 year ni woni hobium wa frɛ na homa so Pacho me frɛ na wonfa send the message nso a on responded enipa sɛ ena papa yi watumi ayemusa okay me nua na my friends in the ebe 10 but mentiti emu ne investigations am ye bisa no so for an kasa no se ono so nya ntete se na asore mani bi ebisa no se omope no na ade ya waje omo so sika se na nko oboa omo se omenya adwuma why na ema wo hu se obetumi aboa wo e wo saa kwa no so ana se me pese me hu da na atumi disika no koma dance die ben na ba mu okay na etintin etitia ne se ne sofo ana je me phone o mam de me phone send sa ne documents ne wife documents ema no nti na me bisa ne se na ho na wo de sa ne ema no ma no wo so sa osofo ne fe ne sofo ima sa de ne sika yakodi ne hoye fe ne sofo ima nti bisa no wo so o akonya wo ne ba o me an so osori ya wo so ne ba o me an osori ya wo so ne ba o me an kofo ene Fred Blay o man pani abedi akire pa chan eye sofu ya wo kana asemu yi sofu ya waje sika Sompa FM wo so osesei wo se one ba o me an kofo ne nam one Fred Blay former NPP chairman one omo ne nam a wo slot e wa ban mu nti saa na wo de kan ya wo de agi sika nti yeso ye adwuma ye nti o kan sa na wo sa ya asore pani no a ye kwa asore ya ono leadi utimi leadi ye kwa district meetings a utimi e ba be kasa church no se obi ka chiro se obezan wa na wunyindi eno so ka ho na ma nya rehemu se we osofo de nya de a obetimi abu ye kwase a se wo ko twro sem ni mu a se dia brantie esi kan Yesu Kristo se ne papa ba wodi be free asofie ho seven previous wo mu a mu adi animu kyerɛkyerɛ nyame asɛm no asofo ni bi no eduru ba bia de wo ye nsɛm fra o Sompa enti ne kyerɛkyerɛ ne ntina anya ne mu gidie nya saa me pa chan na wo hu so ne ba wo mia nampan ana what say wo ne ba wo mia nampan ne kwasɛm ne sɛ me de minim na ne sɔfo no na o ka kyerɛ me sɛ o aya o ta ka san nsɛm no kyerɛ ne de sɛ wo ne ba wo mia nkɔfo ne nam awa na sɛ wo ne abamu mpanimfoɔ ene nam me so de o ka kyerɛ me pen sɛ saa akonya wonya no ba ko sort ba ko ne sa ka ne ye efri Fred Blay ne nsɛm na efri
ana the account so the bi wa so we office of the vice president one e free ba pacho sans no ka na chese kwa bi so no ne sofo pani no so di ni ho adanse se otimi yes ade no oh ne kwasem a wo mu a ane no kra meka ne se sofo pani no de yoka se wone saa ba omiankofo ne nam but omuji sika enti enam sika tu ani ntina ono de onfoa se okotua sika ansa na wanya adwuma enti ne kwasem de sofo no sa na okan wo se ono de onfoa se obi tua sika ama na nya adwuma but me de me so ma wi school me pa adwuma aye de me hu se wonya de a obetimi adi me ntro de a ade na me ntua na me nya adwuma na me nye na sesi no nipa ba ko a me pe na che no Ghana ha pa ye protocol sa protocol no because the abrantie kan nyina ye protocol na pani wa hu se wo se sofo ni din de say Emmanuel good luck Kwadwo Asempa Kwadwo Asempa bacha enti Kwadwo Asempa wa hu se wodi nipa bia ko police wodi nipa bia ko soja wodi nipa bia sha adwuma kasiem a wunya gidie ma no sa na me pacho me ankasa de me kasa me de mani ahu asemesi na obenten a ne matwenya me anim ntro but ne nsama wo kan de wo so anoa no wo ye ama no sofo no mpoka so anoa no wo ye de but me kasa me de mani ahu obi pa dia me matwenya me anim ntro me hu bisa ekwa be na afọ aso audi sika no ma no pacho de bi share nsem na bi nso wo ha de ma no ne true ne bank account e bi nso ye true mobile money na de ma no empre be na ne hia na hia mpresai okay mostly bi wo ho a hia wa sori bi nso wo ho a se bi wo ho a ya sori mo na ya sori na etehia mo na ya sori na etehia me kai se ne fie de me ko ho ba akopɛ echa no di adwene na ba utrim eche no de bia obisa no awase o ya wie aka akra bi ne ya frɛ mo ba omi ade ba ya wie aka akra bi ne ya frɛ mo da obu ofu pa se na bi de wie ade ne esi kɔ no sa da no no obɛka asɛm a obu ofu se de yekwa no a akoma bɛtɔ yem ama wasa atwen ana de akwa afa ya ehwe hu se ne yekɔ na yekɔ bɔne ne de ana won so de free me bia wote ya bu akwa no a afi wo frɛ na won fa biom okofie okoto na yere pacho ne kwasem se ono nkwa na net ewo bia na wote no na ne reni ho oni yere ewo Kumasi ha owi na apart from Kumasi a na wote no wa hu se ni nchi wanka ba bi koropoti a Ofiriso ankyere wo me bia Ofiripote de minim but ne sofo no na wo se ofiri Tachimman area ho baby aho no ofiri na me bia na wasa oni Kumasi na wata asa akọ eya akra but baby Ofiripote pa de ne sofo no se onim but na wakase ofiri Tachimman area ho baby na ofiri tu susu za papa sika bebra wo chichi yei owo mamu ana so wodi hane atwa bosompo o maimu a onfiri o maimu nko baby a but ne ho na odi asie ye a ye hu no apart from wono wo mu a waji wo musika no oni bidi nkomo anam se ihu se de we esi ko na ye che na ene bre no ne kwasem ne se me hyase de ne pictures na me wo e hyase bisa manfo na ye o friends o Facebook ti me bisa no bi wo ha wase onimu no me bisa obi so se djuma wode adi no saa na wote a wo pe no a ache no nti ono de oguso a nso hwehwe na me se na me so me hwehwe no nti ne kwasem e wo mu no otumi se djuma dia na wo di ya no a yenso no enim se wo ye sofo a saa ya asore pani a ogina wo se wo kasa wo se oso abofo che na o che ne se de owosoro probia sante kotokose baby mantam aboa na ho ne san no esanse asore no mu ena na wo ne mu gidie eni preacher no preacher ene kasade bia ne firi ne katrema so eba no ti ena nya ne mu gidie nya saa na ekoba saa no asompanifo no anasa asore sofo pani no wabo na mane se ekwaya papa yidi wafa so no me pa cho me bo ne branch pastor na location pastor no ana one ne ewo ho no me bo na mane amani sa free ho call a district pastor
enim omu nyina de omano tum but ehun se enya de a na emu aye papa bia free mu elba na asa koye se ase de me de ade so asa akoto ne sofo no ne district pastor no so ntia ma mejai because no mo try one possible best said de be yanka me sabe kesika no enso hwe am free mu ama enintina me de ma asema abadan Asem Mpe Nipa enwumre etu ogidie kase se papa obetumi aboa na impokura no ye bono na oba na oboa wa adwuma no beko adwuma ne de nyame adom mesi no menya bi but afoforo nso ana omo pebi no nso no bi mu ho a omanya bi num nso de ama omo re pa ane wa adwuma nim no afri mo a se musika na omo so hia omo ade tie se obuafu pa wo papa no buafu no sofo no nyame no kure ni buafu no pa enya ketwa ekoba ne se wonam street so a na uhia no a kade na be well de wode nipa famu ni de me kase me hwe eno so pa de but ni nyina mu no nyame nenim o kafasi udi yi nyame firi ko se wa hia no street so wo si mfie se ni na wonhu no me di mani ehu no pa mani dua ehu no de ya ebeba me fans wa hia no kagetia tetata de na ka be me be so ho abufuo no de so de abufuo kɔ no so anwumire ya pa chewa de na ka be mintimi nya ne bone but ye betimi ya no se sanse me de ama my report say we am police intino me police afa no menya no nko am hunu de a de metimi aya no na so okwa asore pacho okwa asore but se de pacho am kwa asore na ka mane mfa ya na ne sa anyeye ne kwasem ne se na ankasa no enye mi ankasa nya mesika nya me nko mesika anokwasem intino kwa bi so de bia nka me de a na mehwe na se ehu behia se me de be chana de a fine but me nuanom ne mayonkofo mo ka ho a omo nso ede ewo mu no ene titru pa ne hia me se wutietie wo mu a waji wo musika na wo de calculator eto so a sika boten be pa se na akodi ne ho mi ankasa ne me ne nuane me friends ne sika ne de 68,000 cedis yesika efofo no sika dada no mu ye 680 million cedis mo de kopa adwuma nko a pa chwan eduru ba bia wonya nuhu se bia wayem fom so diska ne ma no o ne de nuhu de ebe pem se amete akura manumi ho se me tu sa na mo se menya arehemu woni mu se me man sika so mpa adwuma e ma me se die na Asem Mpe Nipa ye nyema ho enwumre sanse meta hwe mu dwumadie fi se Sompa ba so amha me follow dwumadie na me hu se obi de na asemba Asem Mpe Nipa abadwafo animu a fa sa de mawe hu a moboa e ma nsa ka ne sika okay yakọ computer so dwedi emra nyemetoa so Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayasabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatorofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba Sompa FM. Odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank heba compress e wo pechi no metu
udru Trade Junction wo pe wo so wo ko dank e ba complex bi nya taxi na plage a e do be ko omu ofide mo waso e be check ni pe bian nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na o manya nduru so a o betimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de o mate de tekura wo no o mo de aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni gise me say omo ye free health with o kwa o be check pe bi no nyina ma o kwa o mo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahutofie 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Ujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu e drink bia e wo botton kitenkiti bi mu afekire ho aperitivo bit e na ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter e bi ni o tom say what haya ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bia to he supermarkets ana drinking bars dodoa FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no for 050 553 6302 ana 0245 734 952 Kumasi Suwa 0553 947 447 ana 0543 385 271 aperitivo bitter FDAG edwede nkrato ya tum okay Chumantie Asem Mpe Nipa the Asanteman Ajiatum the Ghana man Ajiatum the Wiasia Fanena Ajiatum Creso the Asem no Asem Mpe Nipa Ekwan yo mbefa so no ma doso amasaja asem no na ma pa asem no pomasi bire no eno enama edin no ahyeta ewa Asanteman eni wiase afana nyina na abrantie na kosema wode aba no he se ma dika ka cho se enipa metan no pa ewo Ghana mha preprenya mete hey eye protocol protocol no metano papa if it's a protocol e di Ghana mabuno mawie suku awu enya asem ketwa sa protocol sem ya no wo mu a wo boye ho ban no wo mu a protocol efa wo mu no e duru baabi a ko mo se emfata Sompa FM enimpa nanso kamafo ne hwan wo Ghana panipa enti akoma asa no wo nipa sei na ogigi sika e de koma papa no Mechi ba ne my best friend nso ko fa nuanom baka ho tie be 10 enti una ye leader acha amina me leader enti eduru ba bia utumi da efiri se me sika akodi nsense ma me ma na o kwase me wom ne se na me nanim toro bia be da kra me na so bi obi wa ha on how but bi nim so how bi wa ha onim se nyaade ya madini sika but sampu no me da kra me na because me anka enye me de se mesika se a Ghana ni me mo ayedin na osika kese se akodi obi ho a ntino so obi mpon ha me a da kra me na e wo ne ho etu o mo yire no o mo yire wo a asembe na aka kire wo mo am tumi twa so Sompa FM me ka kire mo bibia sha ase no manfa bibia nsi obi a tim na me mo hunu de ekọ me ne kasa so na me record no na me de ama minuane obi a oka ho no bi atie bi tie ene ya ayedin still sika no mensa nkan ye no makasa sa se bigu so etu ho anamo me de afa ha epe ho anu yie ama wo nti sa na me ka kire wo mo de
Okay. Enoti nidino biem nidino na yana mpesa obobo nidina nkasa de Emmanuel good luck kwadwo asempa mehwehwe mu nso a meyeye MC amofa Emmanuel good luck kwadwo asempa picture nto so good luck kwadwo asempa papa no ene da wo yenimunyamfo se wo yenimunyam we no de wa hwe baby tiu we de wa hwe baby tiu pa na ne baby ya graduation no ko bi ana ne sofo na graduation no ana yina ya ko bi Emmanuel Gula kwadwa asempa papa yi wo yenimunyamfo he ka baby a wo fie no ka obetumi adi oman hene se de ne tie tadwa no monfa ba kono na ka na nanim no bapa nanim ne yetadwa pa ko betumi adi oman hene na eduru baby a ya wonti wiase ase unti ewiase ase wo ba Asem Mpe Nipa yedwumadie ya da bia ya na meka kire atiefo nyina se ye nchia ya so enti asem o ye tansem ye ntan enipa good luck Asem Mpe ye ntano nemmom enwoma ensamfra no na ye nyina no ye pese ye yifiri ho na asumdue eba enoti se ye nchia ya so entie asam dia ye nhye sufa abrantie kan na asemu yi enye se papa yi no ye ne antwetwe nkomo abrewatia ne papa yi atwetwe nkomo every December last year December abesi ene enu to bi o wa say wo de asem kwa Asem Mpe Nipa no na ye ka dabi ye hwehwemu edurase ye hwehwemu amiahu za papa yi no ya bona bono ano kwa akoye hwebuada wa hyada mpeso betua sikai abrewatia ne no atwetwe nkomo no ye nkonkotie eye kakra bi na abamu mpanifo a wode asem we kwso no we ka hu ye kura no ekira no na ka papa na na ka ye pe no se de bi omuna samwata aka no nenso ye fancy ha nenso ye kwoni kotie eye no kre eye whatever he said is perfectly true menene ne kra nyina na kwa sorry menene nyina na wa sorry ba ja yenso de ni amarefo ne nam and last year we traveled from Kumasi to Accra almost close to 30 times na aban contrast in kwa for documentary ko ha we na mediators says yeah say you can say we what do you call it e levy at time edura amba prove contrast ni bia ma e levy between mu yante and virtually no dey in a national no sa contract ni side na kra no almost last year be ba me yeah we try ni ade ni nyina no essence aban sika yeti ba kokora mpo ntime ama me nya test ye nya bi edo ye be nya bi next year but as of now ba kokora mpie and you know encoda that is one of the defeats a year in last year very sad and in the process of time me crowd is we in crowd na enka mainstream in home for that particular year. In the process of time, I say, me, madam, and name crop for money and no more so. Now, me, I've never been solidly involved in this kind of this. Because one time, been one military man, did 2 be by. I'm not crying, no, I'm saying, or no, even to a few cry before the distance. And with that history, need any few others, we don't mean in larger, you say, you know, more buy it. I mean, himself, it's like any other EBR. Because anyone like can wait for like 2 consecutive years for this kind of stuff. And Eminem say just going to be like a flash be a in time. Jimmy Bonamania and the brother I'm very nice with him. Obama fee ma edidi na na the idea like I want go far a dominant terminal super yes. Okay, what's your kofa a dawania brandy and tem efson na sabin producer Sompa FM ebeyawo anasa abo bi bekawa na eduru abi efiri ntumam papa no say good luck say oba no fie bedidi nyina ampa oboa makoho once pe me need da asma okan aho ntro no twa na je se sero sikeka ko na damfo ni wo na obeyi na man asore na menimu no apart from asore ne sa yi ba yi no akon ho once pe na menini da nti asma okan no ho no ntro no twa okay yan hwe ni sei
eduru baabi a ma yɛmfa aban ensem enyi ye ho anu o Mr. Good Luck yi levi abufu hyewa kofa ba ye no efefa yi levi sem bia ma o yɛhwɛ aban panifo a wo se no omo nenam o mampania bedi akire mu a wo hu keka wa wo kofa ba ya mo ma yɛhwɛ bibi yie protocol for no essence abrewatia ne di dwumadie we yachi every last year December no ye mane kasa kakra bi ansana panel members abem madaroma abrewatia of also bema medase 23rd of December 2022 and amene Mr. Good Luck etwetwe nkomo na oyobi anano de pa okita sichire ne ewo tachirema enti no sade osika saa no in fact minyane mu arehye mu se bia wose mpanyefo edi hu dwuma na asem ne krampo no mu de kokot ne ade enti o mama no march end ne ade na before that ne kra no ose wono anka se ye adwuma bi enti no obetietia ne nkakra na asika no aba betua Yabona the last time o amia kasa mene ne kasa ye no 17th of March eya na osre se ye ma no enso 30th March o se March ending no na chese ndru ho de no wa settle bibia ma na firi ho ena ofoso be ma ye nya entoboase onim ye dwuma ye sika no eno ana ye hwehwe nti so o se March ending ye sabe ka de a ena eja ye ka kire nua be ma se onya ntoboase na March bosome no enso na aso apa ho am yewura April mu na April mu no for so be ye senka ase opese wo twentwen ne na asenti no ye beba be kan asem no e ma osade dwato akosi ye nuanom sentrefo bi so e wo another station ma omo so wura mu wo empanyimfo mu wo fie ha se no mu bi mu ye nua mema enu omo ye adwuma wo ha se no ma omo di dwato asi wo so ma ka se nyame ya adomu a ye friend is saying manti ye twa mu enka ne kra me ayi dabi April ni mu no enkoba be settle bibia de afiri ho na atwamu ama o ma ye nua be ma no krampo so o no abese o hene mensesi for mu ama ono so o manager nim guase just asem o be ka kire wo no obema na to wasuma kasa mpa asem na wo ka ne de wanhwe ye kura brand so de sika ne beba ono kura de o ka kire ne se your friend say April ni mu no ba be settle sika ne nyina de afiri ho ema ye nua be ma ka say na sika 68,680 million ho asem na ye ken na de adwuma na obe ye o de baba be settle ne nyina de afiri ho ne ye se agya ye nhwe bia na contract akese so se onye mpanyimfo ne nam na watimi enya bia de aba betu ye sika no so afi krapo de ne efre nra nyina na ma try say ye ne be kasa nso no na yi ni gina so ana akate egina so ana akate nye se bia fo so be ma te se de wo kan ye fa asem na ye de aba beton funa mam na emom yewra ye friend say Asem Mpe Good Luck ya de ne na twetwe enkomo ye wo say me mu na ye me na akwa wie ye June na ye wura ne ye first June enti June ni enti no from December up to June ya man almost 6 months ya boy homo de enti no ya si ajeche de openi moja dodo a ya de so efrem man enti no ofo so be mana de ho no bosumi nsie ni na Mr. Jonathan o se obetua so be sene e se ya fra ne kra ye nya ne biem okay ya asem omna samo ofo ma yanchia Baratu Muhammad oni ne nwa no samre yo mat biem enura case ne ba na yete dem a yetwa ne show no mo so twa ne show papa enti Baratu Muhammad oni nwa no mo na mo bie kwaku sesa na tie dia medikan ada wo manfo ase ewo time one ewo radio no so no enu nti no enu ada ye nwa ba wo betena ase na akakakra na wawo no enu kwa se nyame na wo yafa akra no a ka semsi ya enu ye de ne ko hospital kama ma doctor fo na hwe no nyoma ye betuto nyina no list no yaje enu nti obi bia wo de enwoma ba ye a yegusu kra no a ye je no ye beda wo mo ase e wo kwai bi so na omo di sika ba ye nyina da no de bi na mobile money no so nyina no ye beda wo mo ase das ye nyama jase bi mra biem ko ababa wa no ansa na akoda no kura be nyini fi se ni papa ni ho e na me kura no ase be ko amena na no eduru ba bi so a momwa me kakra mo dawroma enti mobile money no ankasa no e ye 0598 559802 0598
559802 edi ebeba Blessed Foster ana Trawan Media Company Limited ena ebeba enu ntino ye besere obi no wadi komo so 30 cedis 30 okay ye dance obi asande me 30 cedis okay ye dance pa brewatia also be my yana sister Jack na so France your ba ye ya obechia ye okay yes sister na of France ye call na yi no ye call na yi no ono so asende bia ba na ye nua ke adu also amaye support na afi nana your friend saying apege otumfo cameraman ono so no ba ha se no ma be yi omunyina aboabo nkakra na ye nua be ma ba ko bi se akwada no ne ho ne ma wo de be kwa akọwo no okay na pan ne de be dware ne wo mu ne ade ne nyina so wafa ne roba no be wo so anti wose nyankopon ya adomo a watu kwan wo kumase ase but okọ sehwi kwa ye dwumade bi nti nyame ya adomo wo hwe na up to ochina no ntime ma obema yen ekwan na yakoba bia ne store no wono na yakojeje saa ne ma ne ntino ye na wono mu nyina se ye da wo mase papa ye nyankopon hira wono na wo mo de ntoma ban sa de wasi aka no ne ene ma kakra no so ye da wo mu nyina se nyankopon hye wonom anemu na omo so de omo hwehwe bia ne nyankopon enye fama omo ntino yese Oliver Twist always ask for more ntino ye nua ba no oyade ene wo sa afa ye fronti yeso kakra bia obenya bia no mobile money na edi tudwa no sika mu ana wo de afa ho ebi nso so a wo bibia wo de be ma no so so adaro ma wo frɛ ye ma na ya kasi ama 0546883287 ana 0243585878 ana 0552095593 na eno no ye bia wo ne ma bia na se bibisa na aka se ye magimre no na bia wontimi mfa ma no no obetimi afrɛ ne mobile money number no ena ye 0598559802 Trawan Media na se Blessed Foster ena ebebenti ye da obibia selfo so be ma yankopon ka wo no aha ba kwa mention no so se ne na no Obrasa mo di tumampa. Me nana no. Kwaku no oni asembiaka. FM. Oni asembiaka. Wa wi. Me nyankopɔ de. Wa wi. Akra no ba wi ase a. Me so me fa ne ho kan bi. Me fa me da so oboa me. Oh yeah. Oboa me nana. Me fa ade we di akula sum no. Me fa ho ka. Enya no kwa omo Asam wada roma ena de bia ya kwara so fa ho ena oyo ba atoma akwa no be boss akwa so bi ni bia sinti no do ofosu no oye bema na sa kwa no ma asase so scan mi busa na scan so e bema oyo ba de anka me fa ne toma nyina ho ka but oye bema yin no ma fa ade bi na sum no ne socks ne socks no ma fa ho ka ene pampers pampers no ne tu you hu ne sa no no ma emre nkwa ne nya nefa oh da bi on say ade papa ye ro say oh ye papa na say wa anya de ka wakoma yishura bi anim ade bi yasun na sun de ma fa ho ka no de wo no wada ro ma amanfo ti na socks na amanfo woni mu gidi o ya me ana oh yes I know oh enti ma ya bone ana kama ko mu gidi o obedidi o 20 man ka se obi a ototo million na amano bibisa konko ma biama diman to biama me to latodi ya bonya nu so beto be di latodi na sa branch no we latodi na ko fo no ko bo no na na ko nta wo musi babo latodi around ba akosi fosu latodi no latodi ya branch we odi amia wona ko nta fo sa etra ya hwe buku ni enfre no enfra kwesi odi amia ochana feedback odi baba nana dia here tema ai committee 2 aye kwa by the committee 2 ejamu aten ejamu aten komo baba ona koto asase na jata de ne ba ha wo se obi asase a onu akofetcha Johnson asase no manfo bishapa ya o se ne dia oh ehun anu yaba asem na kokot ene na ye first appearance entino emu asem wo ha ye de bedan ye tiefo sa asem wo manfo di akire o papa nya asem kete amanfo di akire na obi ka kyerem so foso sa asem we nko amu di nkonimu a ena na se we emre ya wie o mem sha ne boss ya wie ne mu asem no ye nkomra omno se ba na no nyane epo bia sane o asane sa ma hanken sane ba sane yo ene ya the three charges ene ball no okay ye nkomra to ya de anu awe ne ye kwaku sabre good luck mamencha si kone ote around Fanti Danyi Dado house
Samuel wati afidi no etie papa mi wi amawu siko na me chiao Oforisuo edin da papa ne din so mo me ansesa no good luck no Emmanuel good luck Emmanuel Ojo Asem Mpe Emmanuel no ano den chese ni na nkasa nyina na ehu Emmanuel nye din ketwa ade bi so ye good luck no aye kama ena Asem Mpe no sa Emmanuel se nyame ne ye ho meboa sa pepepepepe Emmanuel se sa anyom na we de nye nyame ne ye ho we de bronzam ne ye ho we nye Emmanuel na apane bia we nye deep bible mu Emmanuel ena good luck no we good bad na bad luck Oforisuo Asampano Asambone kwakum se ni ye usi Emmanuel ne yero nyame ne me ne wo ho ena we wa ye ne sei nyame bronsam ne ne wo ena good luck ne we good bad and bad luck ode ena Asempano Asambone etu kambo mu ni nyina be say good luck good bad FM Asempabone and bronsam ne wo Ojo ya tete mi ade Ghana for yezemo kwa kuyeti o ojo fojo opani ofso no be di but adwane na mko di ni fio kan kre na so ko san kwan gaga amene me dance ni menini no an ko san kwan ya o de twa eno kra de mamu ho wajo bisika na afi na ofso se wutie one abewatia interview now agwa ne ko mapa obenya bia jaw na no de bruta na no ye tra han ye kan omo ya ma me nhyasi for because na no ye kan say suku ene sekan no amafo bebre nkola bebre ba me fie se omo nto papa no mase se suku ye ade enye de a ene omo do omo ko go suku ma se be omo ko regale ye den ba me cheche omo so Sompa FM afu mo adwuma no eye na mo me ye chemu se 7 pedwasa se ukwa school na we bobra pa afu me dis ayane ba obenya sika yedai atobi tintiase na enne no ese ya san dane se nyame ampata na brofo ne pen no aye ka se adini pa wu no se wutie abrantie ya wutimi se ne kasa mo te brofo pa omo yagumani masio wutie ne kasa ma o kasa nya no brofo doso tio wa begina ho ba be sia ne wo kasa se ni paso bese atefo enten yo picture ne de toso no sanke ne kasa nra anana ne 3 days anana wotwe a ke fanto so onye na jozo betu asika bia na December na de asama opani otu we jagu ni chem contractor yi kwane sanka odan ya so ni madwuma we ye kan ebi obi ntiase ya de badesta mamen kan Asem Mpe Nipa ya no betima kasa nice ya no be kasa kama pa o ba wo transuo le twansuo no kwa na botu ni ntimi nsama bia na opecha nkwa de beto so opa ba bia fa yeko afede abre afede yo ya abre adu tama ya anye ne sa hwe ipe yon je se no onu kura na hwe ya na ni nwa bi ko kase wonu opani kura ya ba ko na eja wonu afa cha kwa je ne hwe adi no opani wusi ka na hwe onko an wo de ne hwe 15,000 150 million tetis ka no asai ana wunwa no so de aka and so ni na na kabu mu amane ye 68,000 na mo wo Ghana oha Oforisuo owa ha woni ha TV kwachi ene YouTube ndi awse abogafo na de no opani wadaroma opecha na de atoso no ope wo mpe wo bebia na bia bechew Sompa FM onka no no fa opani sikai emre no die wo keka no ne ade na menim ha hwan ena yie hwan wo se de na bae Elevi kwa na no kwa be ye de Ghana kwa Elevi ye wo bia so na de akwache Elevi ono mampanya be de akiri na di dwuma hwe edu ta mampanifo ye ka bi chema munti o na nipa bi de mu di egu mani mu ase ena me ne amanyofo na nam wo ne amanyofo na nam ti di enye dan haga na ye ne abro adu ta me woni obi wo pa kwa ne ye fensai Clinton kwa na me fa ho ye se fa di pa kozi kabred enye no ne ye ka wo ne amanyofo na nam ti di enye
ye ni bra bra Ghana ha no wo ba keka sa no man kwa na fa kwa na ne bu kwa ye me ne amayefo da nam wo na amayefo da nam enti ada seven predators ye ya amayase mo a anumra ye ya yomaso amayose bi wo ba keka sa nsem wo se me ne wan ai masa Sompa FM me send pi ye de picture na to so no wo yere wo ma wo asew wo abusua hwe bebiadu me ofo de be me kasa asem se obi o respecting who bia no so respecting who pa hwe bebi e befro bia no ko yentwa uti o mpani for madaroma ampa me de neka mumma me tam say from December ye kasa asem se opani adwe obetua sika o sebo wadwen se obetua papa yi ka ne nnuan ka kebi kwa na ko o make attempt ko be asante ka so se eka edantete so e wo kwan bi so sebe obi de obi ka ofo so ne tete sebe obi de ka so de obi ka wo obi de ka so de obi ka ba ne nya na ye kasa e wo kwan bi so asemi ba ye yafrew wa ne date ye sei ene ye wa ibe mu December ton samre nkokwa ye we wo mo ne mu a ye di ye ne ade ye nwia ne nyina sa ye sa be pe foforo December o abranya foforo sa ba banya no kwa wani me person ka me pia na yan ka me pia mani dru one dem bibinti so man wa de kro so eti dem person me kan nyina ne say obi ncha ba bi nka say obi anim guasie internet na nipa na wo ya sa de no se ya nhwe ya ono so ma obi so ho akere no hwe sika nko a wagege egu akawayi we da gogu akanso na sasika na wana kwehye mu ene wanwan otuotua ne ko a ade bia wo ye bia na ma meka sase mo nje ni pada sane bia the way protocol no ye twam enye ye anyaba abeka ye ho but ma meka se minchro baby obi nante ya sabe otehwe no obi di mika ne twam mi ofo so mi de bia meka nya fi bia baso na mi de bi ene se bibi di protocol abagana to obi asole a na watwe computer si nanim na wode ne nsa bobo tatatata o metima abo ampa ye nnuanam so edwuma bi adwuma ho aye dinti sebe obi ka bibisa enya omo fort na ne hopo atese sebe predators our girlfriend ajawo na ye oya oba bi oba wa kombia nyame ampata obefa no because the ete hot so and your friend man bisa so ye nyina nenim eti the person me kan nyina ne say ye nwia good luck ene wan Emmanuel Kwadwa sempa hwe dia de da so ne nyina no obaya mama change din mesre no enne ya wada ochini fie wo de emfa se enne week obi tie ye ne a me da bi asase mo na meka because enne me point obi tie ye ne a omo modian koka nkyere ne mo ne prum se wasam ne ye ka ne sompa Asem Mpe Nipa na di ya ka na ya di asem na asie ukwadwo mo sika ne wan he mo fa nkwohye ba bi sei wo mo de sa no mo wati krom ha ebi na no ho anwan ke ho anwan na ta so anwan ya keka ho mise madafo lata ni bi ka se bi wo se Ghana how pese obunya sika ntem abra Ghana ene kwazo wa fa Bible kokko we se ha ama ujia sofo ponchan ashe kente top we ashe space we sere eti bibi nkam Bible na ekuta no ye fro Emmanuel asempa ho anwan no enti osofo na ujia ne nchen wukọ ejifa odi fi kraka no mo ko kan che no mesamo na brantie yi onfo musika ma wo wanya nya do so betua so wanya do so betua kan na brantie ba yi enka kakra bi da ho aye ka che so wo ba wo make party bi edwe de je ko sa na ye no wa sa ma mi ata na de bia de so so le be tro kro oba be si a won na ofie e kanti wu dwane anim guase samo ka ma mi ata no e kanti so so le 3 o'clock oni ni kru na oba na wa wisu no ya oba gitum no ma sa ma me ka sam chew edu time protocol no ye wonyansa de protocol ema adeni so se de o ampa obi a protocol ama nipa bi enho atowo mo but most of them na adeni wonim just woni any link bia wa bam no oba be gina ha ena mi di ba wo mi achi ena mi di president achi ena won eno ndi yenya dan udi obi achi ndi yenya dan masa ye to ye o efufu a ye nkwaje nkwa obi fi o aha
udin kwasasem ha na ubu obi afaso a ena na ye abufu no na de ye tanke de enye ye ne tanke ye ye tafidie so et TV so kenye ye sa nipa bi respect wo mo wi ase aya me ya so pani sabi wa shatale we ya kente de dem ye contract kente de dem na wo sa kuta bible je so pompo enchen so fo pon chen ne wotima di djuma we na from da oba be sia no wakasa and net December from December who make you say the one see the crab beto ha na we de ukika kan ne brofo kese ya e wo okasa imu e de na chese oba betu asika yi afa de sika ne kwa akodru court ne ade sao aja so mse Ghana court Asem timidi Asem ba kwetimidi obi akwati kontom kwetimidi 5 years eti ya no me de akwhye ho o Asem no court ebeye de na brantie woni ho na ekọ court na court obe kra na Asem ne wo na ne ho akra na ekọ court wo jira ho se wo jira ho woni ho na se lane na se no se denyo woni ho na ekọ court o ko kasa Asem wo ya edumre bi abonse omo be twa sika no na dom bi di omachi ena man to mo bo ena Asem ne ba ye no ena na Asem nya botre masa na wo nya botre ya na me dwunwe nipa bi di kwasesema ne wo ba na nipa bi di omachi sabi oba kwa na nka kotodwe ye madam man kanya bo apaye msemo we de enso obi benya ho aba be je na dinachi aba mo anya di kra na ni kwasa ha na wo sa ni pa na wo di na cha wo kasa se wan ka oba pene o ya de abrantie se oda wona yenim ne dem de bata no kra so because yenim sure hye no any heat e ko ni mu ampa ni nyanum no hade o madi onana o foso eto yi opa mame ni wanim enko ba bi na yeye oh omro de me da se nya wo a na mame ni wanim na enko na anya ye oba hu asema abeka chame omo no woni nkrofan kwa na ya akwa agi misika no kra onya nipa etu o di obi anim no eye 50-50 ekoyi a wona ase na na esua ankoye de wanim gwase doso abranche enim ba bia ne din adu kan yan kama ne lumba wo yan kama wonte no akoyi wa no eti bia nipa ne be ho ne be ka Asem ketua bi o kofi wo de nya hwe wo de yam fight but ko je ba bi nso kan ye be ka che ne wonte ni nyina firu wajeje sikai wanti man fa nipa yi mo ne san 10 ba kokura ni wa na protocol be ni 10 ba kokura ni wa se botimi bo ano ena ne nam krom ha ena 7 predecessor ena mi dipani we echi ena sa ye kuma se akwa bodo omubu ye kwase acha bibia omuji sika na sa no makotran kran ona president wonti uba de no akọ omuji sika na kuma se na mu nipa so ma omani na okaka protocol de pam na nya yewu ofoso so nya na obechi no okochi protocol mumma ye ni so wa amie ni na ho kakra e wo kwa bi so edumre bi ho no ma nyame ne ye kasa o edumre bi ofoso okoforo ka obedu na ye ma fasidama nyame na no accident ye si ye onkofo bi na nka omokofo no take it ne bi a obeka se ye me pentam ana hwe na ho ba ya ebi na tete da ba bi no eti ade bi ho no mo a mesremo nyame ne ye kasa wo no ma bi ho me de bia meka enkwaji obi sika meka wan fa nkoye protocol Asem wo de onko abekwa akwa wo bewu awuwo na ukwaji we wona ase ne ketewa bi wanim gwase eye bebre adasa na ne dele no katacho be mat ekan adasa na ne dele no ampa wo babo nipa no me se wona ase ketewa bi na de ye ne ate ase be predua ase ya bobo nkrofo bebre se be nyi sika kra na ye de nkrofo bi wewe ba bia na makodu omotwa asuo ena ade na obi but opa se nipa ne baabi ne onko nenye yi wo de hane no ko but opa ma de no so nsai amasa wana de mekoye me so nya mentension se sa because fine e de obi kwa ya ma na sa na mnim se be yi enso nipa na enso eno so mu ya bam ya gusu a ye adwuma eti ye besre se wo ko baabi a bo modern se wo kwagye obi sika ne ade no sankoye propani Asem aba ebini because ne nipa bonefo na doso ya ho se Ghana ya den ewiase ya den ena nipa bia take this advantage no e de ye nkwase ade bia ni kwaso mo ye ena Ghana ha me se nipa bia mo bra nyina efiri ni nwia sika wo bi side pa na ekuta no nipa ba akofo de nyansa kwa gisika nyam wo bofom woni ba bia wode ko Ghana anso ne sa de wode ko hefa Ghana hefa no de ko ba bia obekọ bia ye sika nyaso ne age koi eti Ghana pa hefa ne ye ko ena nipa bia beda na botokura no mte ha ena sabe noma chese wa hu se de wo keka e be na wa vice president wo masa
baby vice president te baby okeka koi wo ebede na wakọ eti odi hu kwa eden asa ato so woni we na nam me ne amanyafo into wona ma me nka sam chonti da baby ameka cho no me sika oje na ba ya ho sa ne amanyoni na nam a me tro baby me te say yagu so me bodu akun me baby ameka ni pa bi din kwa sasam me wo ba ya ho sa wagim sika na ade anya odia ye nya de wo so fa into wodi omampani bi achi wodi minister bi amesi yo mate me bodu akun me na meka cho ko dua ba bible mu wodi nkwasa se me bodu akun na wo ba o mampani na asa so o minister na ne nam no wo wu anu wo nkwasa wu ne wakwa kwasie wu aboa ade na nipa bi ya sa ade no ofoso mani abehwe me se nanu me hu man bi wo kana se wo so pani nye se na mete o se me sika wu o se nye se ma nipa ba ko ana mama bofom se me yire jame efiri nipa isike kuta no wadasani amana no de o metima boa okwabureche no bae sike kuta no o sa tra yakọ nipa dasani jinsika wakra tipto o mo ma twetwe pimpinis tipto Sompa FM so tiase adwen ka mo me full time sanke de pon kam papa na so nya full time eti de pese ka cha papa na se obi ntie ko ka cha no o ye de ni asantini o ye bununi fine tv de kwa chire me shom bono for the seven prejudice amudi mu huni yampe problem bia yampe se ni gbenya trouble bono for madam Oforisuo se weni titadwa obetuma dia o mahene weni tibia nye tadwa menka manti weni tibia nyi ye tadwa wontimi ni o mahene bia wute wei dia pese ka so pani Emmanuel mbwa nyame ne ye wo woni ye de wo bo nwom no ana sampa meboa ana good luck mesraw obi nko kan che ne se na sem ye kan ha won fa inimra abrante zikam ente sa ye de be ka che sebe nipa no ye be ko okokwam de ye nka nche obi ha Oforisuo me de manuasi okay Abua tatia eda mabasu ene 12 aso na adwo kobia dawroma ena Asem Mpe Nipa itumi ede ebro prophetess Dr. Eunice Olatu Herbal Clinic. Prophetess Dr. Eunice Olatu Herbal Clinic. Dodo na afredo Davi Ama. Na Davi Ama say sabre wo de bibidro aba. Na bibidro wo de aba no wo de sanya de wa ema manfo ehun eto wo mo diabetes ana arthritis ana breast cancer edi amanfo enya papa wose cancer hodo a kokramya dia abeto ni padua no nyirada Davi Ama say wo de bana so ya wo betu ase bibidro na wo di etu ase na kidney problem kradia Davi Ama say wotenete na babia ye ni kasem na ahodwirisem ene sa haban wo de esa edam yade no eno na miankasa mebusa no a wose nyame na ede ema no Davi Ama say esa so ye prophetess nti wo bompa ye no kropo twediam po bie nani no woten haban no eno ti ene ma no so esa ye doctor no eno to busuani na adwene ho aka fa ne ko Davi Ama ho ema no tin si dwom ema no enwro ne ho yade edam biada obetumi asa na wode amaw eduru baabia fibroid no how bema woson oba woson obesity obema aswate na nyoma akonkai amaw ni nyina enkamfo ano eya bibidro son ena Davi Ama ede etu yade yase na wose me man kankyerɛw na sumasɛm enyina enese esanse wo bompaye ema no yesofo ba sofo maame prophetess no enu tina kropo twedi ampo bie naniwa na otimi eten haban eno ena ma no ye doctor no enu ti Davi Ama efro se yade wo amabobo so nyina dam ayija one kunadu jia dom suku no ena eben ho yenko ne kotu yade ase 0542 926908 0542 926908 yenko ayija kunadu ya dom suku ne nchen wa Davi Ama efrew na enyoma akonkai ede amaw ye konya kowo ya yedan ye kopewo ya papa na dati ankwama bi efie yesie no omanfo kanfo se efie yes efe no enisima enigina na efie eja enedam tutututu no adentia wo ya papa wanya anto ena akofa sa ade abro cement to ya eduru babia sika ye di esidanya betie sika o enuti ena jo apa
electricals wakɔ na wadwedwem akɔfa signal cable ɛde abadwa so ɛna signal cable bi akɔ nya signal cable bi akwa standard authority standard board ɛde on stamp no asi so sɛ di mayam sɛ signal cable no yɛtɔn a ɛsɛ ɛfata ɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛna ate so ɛfa so wɔ tema ɛne enkran ye signal cable abadum asante abadum kumase ɛyɛ dwowa pa wadawroma ɛna ɔde saa wɔ yawe aba na saa wɔ yawe ɛyɛ kɔpa wɔ ya na saa kɔpa wɔ ya no sɛ wode wɔ yawo fi a empempi no electricity bill na bɛba no na ɛwɔ fam pa wɔ 1.5 mm kɔpa wɔ ya 2.5 mm 4 mm 6 mm 10 mm 16 mm ɛno ne wɔ ya ɛwɔ na kakyɛ wɔ se me ka kyerɛ sɛ underground cables nyina wɔtɔn bi na saa ɛna enyoma bi ate se transformer hodo pinu ano jowa pause wakofa bia bakumazi kropo ma woton bie ema amanfo enkanea ejinagina so fiesiani na signal cable eba wo man ganem ade ahim na amanfo agiatum umpewei na pede he enkoto wo ya bia ema ofie enkohye edansie eya na se woto na doso a wo de bekọ akogyaw wo de signal cable wo ya ofie a 200 solid years and sana wasesa no sabre na wo wei eno tire ma signal cable no edanso no ye konya koto signal cable a electricity be no nyina ebeba from kama eno time kanfo ade amafie wurafo electrician fo nyina da signal cable no ebeboa se wo kɔ na ka se Asem Mpe Nipa Oforisuo be ma ho ne yete no a wo betew so amanyoma akonkan ye koto signal cable a ne ye kɔ akoto no Yaw Osei electricals woni Japan house no ene di hwani mu MTN hwa RCC tasi run de nyame ubehu Yaw Osei na edi amedia ma no se abedum Ghana abedum Ashanti efri se Asante mem anyina da Yaw Osei wodwene ye ho ne fie etie na form eno tibra beto signal cable ne fa kɔ wo ya fie enkania ne bejegja so aso gon eye akosombo nkania ne yeso de a na eye Yaw Osei signal cable ene be ma akosombo enso awiemu die efri se nya wo ya bia ena yetumi ede wo ya fie na yede etwe nkania yeto bia fri Yaw Osei wa ye beto so emfa so kama 0246 905898 0246 905898 and 0543934550 0543934550 Yaw Osei electricals na nika semu wom kra ne se obi oba beto bibia no wo betene so ebo no eda form Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro, the sickle cells doctor, Dr. Professor Lawyer Abe, Sama mi we, ne ho dance media mi so, efri se yade wodo pinua, and na Dr. Professor Abe wo tumi etu ase ma yade no ayira, sickle cells no dia, sa yade we, ano tene papa, yankonye ko to sickle cells yade ase, se wo ba fibroid da wuyem, eno na ma akoda ntimi to wuyem no, ye kwa yi, na ni yi ni na ne se doctor se ko bo ho bra, ye de sekai ekoto yem o debi entiase Dr. Abe say what the enubrano ene haban no one fibroid no ebe nane fibroid no ebe free ho amanyoma konkai ede ama enam san yade biada ye for ye ni entrem e Dr. Professor Abe ho Abe Herbal Clinic wo twa hepatitis na diabetes na whole heart Abe betwa na what the ebibiduro no amanyoma akonkai ede ama wo ba wu twa jobo so meso a wo fefe wo se amafo do ye calendar ye ko Dr. Professor Abe ho na wontu ase emfa emam ye di aduaba no ne dia haban no asa yade dia Abe Herbal Clinic ene betumi aboa wo sa ekwa no so tan no so apatapa new site ho ena wobutuo na wodi ni dwuma na wo manfo dodo no ede na ase ekoma no ye kwa Abe ho akotu ye yade ase na ye fom kwan a ye frɛ wa homatufo we so 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 yeko Abe Herbal Clinic na yeko sa ye ho yade na ye se ho yade na se duru baabi na se ye nom aduro
ayeno yedidi ansana ya nomaduro dia na wanum enye wodade a yenkonu mizo wate yenu mizo ene 5G meza ene aperitivo ebeboa yen eboya amanyoma akonka ye papa de omanfo pi no agya tum se duru ba bi yiyo no abadintuo no ene party ahuduo no de de serve omanfo dodo no enye bi no eye mizo 5G meza ene aperitivo amanfo tu aguso enya asem keto akra kopa bi ye wa ye memne da bai eyia e wa santema mu nyina no wo mo de woda na ba enya asem keto akra Bikan supermarket sisters ewo abawa post office ewo aheye swami haya yenko na yenko pebi ento Mama Esther adom ene asumdie Johnson Baptist University wa ebua kwa ubenya bi ato Ever Bless and Frempoma Enterprise edujama ubenya bi ato de keka ho no ye bebobo na ye de amamo dama ahwiri papa enya asem ketwa de wo ba no enya transen wodi kan abonamane ama abrehosem a enamu eba no enya asem ketwa kra brantie ya chini sika na ni sika ya gye no amanfo de kro ogyegye kan ho no eno kra na ma mesia fam yo amanfo dodo no a na etwe no ya abrehosem kantan yo nana onum say mizo ama mefufu asen mizo na ama mefufu asen wonnom ye no wandie wonnom anu wa me onse me obi a me mpefufu ntia da ebesim enye se me ntwi pe na mempe esi manum a me ma oba pa hana eye bi Sunday anopa no na chese ogusu a wo ya na me se ma menum mizo ni bi na me nom baako ti wonum menum wie ye no aduane ye ready na chese wa so da se me da mango one unse emu odu nti mama ye se gira me ho nti me twen ye twe me ho na medidi so hu ebetwen na bo ewie tu chese fufu na ye mizo ni modu mango flavor na mango di ho enu na ma mi hu se ye fruit ni so bo ankola no ye dwuma wi a ye on se ye ba no pa no ye office sa nti se menum bia itumi jam ho to enwumre nti in fact mizo ni je wonum ya no akope bia no na me koma asem no sa abrantie no wo bo ayi no lato di ye fe ne sei akwasi fosu latodi wase sese na menya ko wase matese mabo midin wo mamu TV ne so akwasi no ne no wife o masere latodi sero sikano pa wase me na mo kama asem no me na mo kama asem no se hwan ya wase me na me ka latodi no akwasi fosu wato latodi ma me fa konya we so nchia original or spetting pum okay ene kante o spetting pum honum na spetting pum fu nyina me chia mo na se me didwuma se na se me friends no frefrem sa na mani age e ba sa motivate me papa na abrantie no na nani mu asem Emmanuel good luck Kojo Asempa say din Kojo Asempa na ye me de pa nani mu asem na o ka abrantie no ko fefi akola no o ko fefi akola no na enkola onu anema ese dada na free so ko repu akola no manfo ka na e kan wasem ma me na ho na mo ka wasem sa wasen ya mo ka ma asem aye me ama asem eno was na ye wa wasem sei na mama nam dwomu na mo do mo se tenetene ne so se yo ma me asem me ma me na ako ni kuna akofa akla wase eye mo ma me asem eno was na ye ma me asem sei na ye so nkura no so ye ko school na nkura no do mo se tenetene wase no so ye mo so asem Sompa FM ukoshia sa papa we ya jese na nimu asem ebi na ode edi papa na eya na enema bi eye me nwanwa kakra because on sa dey we protocol ye ju obi sika afọ obi adwuma ekoso fire service migration police ni ade no na se nipa no kra no se okọ police na se wudi kan jiniska na se wo fa no a oba ade ba de no obeye nyankopon hu Ghana mobo nyame hu Ghana mobo na beti wonum ne se ensem bi se ntime kan se me Ghana ni aya na ye me ya eniama bi e koso se nti serious me da so le bia na mu se me hohoro mani na mu se still na me da so ye Ghana ni aya na ye me ya eniama bi se ntia beti yankopon anya o man ni se sebe nipa bonefo na ama eniama bi aba be wie se because eniama bi wo ho no mo ahwe police ni immigration ni ami Sompa FM ka ho na ye tu kitase hye ne proye ase meboa enso dodo na honom ne free ba me wi me ba brantie ne so honom na ye den e free ba
immigration ni bi akwadwo obi sika sei soja ni bi akwadwo obi sika sei enso so ubeku omo na ehwe ama sapo ne kankan etu ase o ba bia astati free ba so ahu na oman ne start sei ya sen oman ne be kwa wie ukokro bi so nipa ye respect wo mo pa ye ahemfofo ene asofo enti obehwe se ohene bi kra ekọ etu kwan a ye ncheke ne saa o woduru eye ho no mo a embassy ho no mo a ye ncheke ne saa because ansa ne enka se sabi nipa we oye ohene no na nipa dodo no ayeden agena tuma na se nipa we we free adehia busuam no na nipa na agena tum se nipa no no wi sabi wonye basabasa wonko ntokwa enti ye nim se nipa we no hodwo na wa ba asofo so Sompa FM. Womo ye nyankopon krofo a omu si nyame anamu wo asase yi so. Enso hwe ensem a ebobo fa wo ho. Asole pani kra de ho. Sabi se ka so bi asole pani a. Se nipa no ho. Na adwemu do yetumi de sofo bi ba na sofo no esua na asole pani na nyini. Enti asole pani no kra ye sofo ni futufo. Kwadwa se mpaso ya asole pani. Ena wa she kinta ko bata sofo ho atwa picture. So nanka wokra ne nka masaje we emfa wusuo tumi akwa jeje nipa ohwe nyame anim agege nipa sika se wo be boa me ya fa omo adwuma protocol hwe de asam na kwa akosie nana me fa konya we su na maka asem bi he nyame adwuma yemfa eniema bi embata nyame adwuma ho yemfa enkekawa embata nyame adwuma ho me ye sure say enam na asole pani a wo ye anase onfa ne nyame soma na asole kro endi agro no eno ne ma emrante ni padodo we nya wo mu gidi a wo mu di sika ne ma no sem na me producer amadwuma de we sem na me hyehyɛ but ohene yire one me be ya adwene say efi say ye start adwuma de we wo mu asabe ye say wo mu no hwi a edu ba bi a mo niam bi mfa kwa mu no ye ntamfo mo asem ma ha say saa we for one said any asemo but asofo asole mpanimfo ho asem ba na eba enti ama sabe ene obi ka so kwa asole kra no a respect a man first no na so ate and so still nyame adwuma bekoso asofofuo binom asolefo mpanimfo binom adan Sompa FM nyame adwuma no mo no amense no da bia me kama asem se wo mo ayalefo a ense na duro wo mo ayalefo a ense na duro mesre omo ye nyame adwuma omo ye ne kan no mesre mo mfa mo enkekawa ne fi bia nkobata bata wo mo ema sabe adwuma no enye entosini ti no kan asem wo se wode na temo be free na asole fie yes we ma de to kan sa na membra mu a modi sika no koye no so minima de kudie ntia kroma sei chinchina obi pese wo ye adwuma bi e wo office anase wo ye aban adwuma anase minim nana say no na mo kan white collar job nana de office adwuma no anna kwasi bro ni friend sa white collar job obi apese obi Sompa FM 150 million not currency nyesi ka kitwa o I hope say sika no enka wo betimi de aye bibi da bia me kama asem say wo hia sika kese ansa na wa start adwuma o aye odwetre mesre sanya mana to akoso na obi agimisika so be fam adwuma we obi agimisika so be fam adwuma we obi akoso obi kwa sheda ton we fie japade say ye be fa ne ba say onkoye adwuma office bi obi aton ni kokofuo ama ne ba say ye mfa ne soja ye mfa ne police abla afuo no kura nka omnyantoboase ma nipa na nkasa ye yanka ye so be ba mfa so mebrebe eno ho asem na last na ye ka no pe ne se kan no ebi no kodwa sempa aden enti samre ya ye di wu picture atu tv su efe Sompa FM uye ni munyamfo a wo abusua edu ba bia se ahokyere ba wo so a no wadu hia we se na mpanifo se wusu atache mpaboa wufra ne ntoma
usu ateche mpaboa a ufura ne ntoma ena niema bi won ma wo ya emia ohiam na nipa nim se hia na age bosia didi a ohia no na wataiti mu no wa mia ohia num se hia no akwaje bosia na de didi e ohia no ankasa na wa mia mu no because bosia no betua enti se ya ho kire ena ma wo kɔ jeje amanfo we sika sesei no aye kese ubetua na me de ma asem ba wie no nsem we nkɔma Ghana mpanimfoɔ enema we ye kɔso no akɔso akyɛ na me wogidie so ni nyina mo yawe se sa nema we kɔso hwan na eye na sɛdeɛ sɛ sa nema we obɛhwɛ sɛ enkoso Sompa FM bekom no na panimu bi ti baabi ubekom no ubewura mu no na panimu bi ti baabi na wamma obi tumi ma ne de yesa nema no na menyi ni sɛ sa sika we yakwa we nkwa ne di ye ubewura mu abekom no na nkofo bi so wo baabi mesre kwadwa asempa enye obia na de na asem kokot enye obia na de na asem kokot na anopansuo ebewe mitabu anopansuo amfa brecha mafia enwumre de ne ba enti na busuafo kwadwa asempa busuafo sebe yeso pama akokɔ bɔne no na akokɔ padi atwire mesra busua no ba bia ablante no won bia no monhwehwɛ na kyira kwan na monfa ne mra na yempese adebɔne de ne bɛba yempese adebɔne de ne bɛba enyo bia na de na asɛm kokot na sɛ yantene nka from Samuel to next week no yantene nka ablante we yebetu no fo enye court asɛm woni bia ode kokot yebetu no fo na me da asma me fo masem sie okay asa na yebekɔ computer so adwadie no ye ne Dankeba complex enko na yekɔ edi edwa kakra if is a Dankeba complex oba santimem ha wotu yade ase papa Dankeba ye no wona wo yare ahututuo nyina di ho adanse se Dank aboa amasese wotumi eda na entomago ode bobo wo hu nyina da se dia baba wo betra se kan no ano Dank etu ase pa na Dankeba complex se enam sayade de fanfa ne fikyire enam sayade fanfa ne fikyire kra omanfo dodo no a na ebo na baso omanfo dodo no a na de na ase ekoma Dankeba complex wona osisi achim achia nyina da etompoma etwene ne nyina ne se emfidie papa Dank ede ye adwuma no ntino obehunu baby potia yade ne wo na wo de eho aduro amaw onko Dank wabra bekan yade wonfa emfidiem entitiem Dank se eye onsafo ni hrm o Dankeba complex eye yatia hoduo pinua na sabi predua sa Dank se wo ba wo beboa wo ama nwoma akonkai eye stomach ulcer Dank se bre na obi wo ho a mpampi no se oja ne nan ne moja efirimu eba eye de ya Dank se wo ba obema ho aduro ensampi no afa yade ho na mpampi Dank ebetra ha na woka na wono a wasa won yade nyina wode emu na ase ekɔ Dankeba complex yade bibire bia de fruit nwa no kosu na ase yenkɔ Dank sisi yade bema ama o mema yom ayemre yenkɔ Dank efrise nyoma ekonkai ema Dank yepa kɔ na nkosa yade wo Dankeba complex 0266593330 pachi number 2 city hybrid school no enchemu ha na Dank edini juma pharmacy herbal shop chemical shop okwa ubenya bi ato yenkɔ computer so adwadi mra yeto adwuma Eya nukre mpanyufo aka to ho say se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eya oko ampa efri se Sara bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem edekire na Sara meka na asem yi eyo ba brafo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sanhwe na busua yawo Sara to amenem ama na bre na Salim die yawo na tusie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sara ehye wo university na so omani hia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena nanso Sara bema Salim etia hwe ne domu no enhu se Salim kraka mema ho
sini ya foforo kra my bone me fempade ye de bro Tarawan TV so free Easter bosome no ne dwada edikan Tarawan TV truth and accuracy. Wayo hello dog. Oh wayo where just watch it. Dog when quite one got to I can say maybe and wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no go ye ntwa movie wa ha dog when challenge na cause na at the posse omo because omo be rap to you no who say omo nkase hey what say wa mu na obey na say wife me but your wife no be alright fana mami Sompa FM dog. Hello madam. Dog. Yes madam. Right. Almost all mommy fans but nye no na ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me tumi. Oh is there so enwom no ya to nyina ama na so aka na rap O ya mama fa na capella we ku amfem kaka enfamansa ene ye tie o 5G. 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 Drink. Is it no so be rap na answer na no obeto nyuma na meboa. Na chojo. Ene my acapella name. Mizonaribo. Mizonaribo asaberine. Mizonaribo. Sompa FM. Oriba. Na the auto you no kra no de na ha me te say o sa no ribe no de wa chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies okay why are there pa na eno no yemfa enti yepe wa wo de in fact Sompa FM yes anka enwom no kamen kasa kwara ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ye na yeresa enti nze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa wo rap mpa chow misrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama madaroma eti o ye rap mame yo mizo yeah Mizo, yeah. Mizo, me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye full stop wadaroma Sompa FM yeah rap my yanko last one okay yo mizo yeah sugar free so yeah sugar free pineapple apple banana good to be sugar free. Okay. Asem Mpe Nipa nemom enipa ene pen ho asem Emmanuel good luck kwadwo asempa yi ne we de kan ko din ne honam se o good luck asempa Emmanuel we de ko ne awurade ne nam eye day na enwada aposifo ya de bi ofumaso amamani age enwada Q network fo asem e kan ye no enne entie ne kra aba beto ya pro so kire se aposifo na kan mo amom homene so akocheche wo mo
Central Police Station. Fumesa Chikrom. It is Central Command. Omakwaji obi ɛna ɔmo titi mu nti ɛsɛ kɔmu dwane na ɛyɛsɛ ne ɔmo yɛ fast akyichi wɔ mu nti ɔmo wie ɛno ti ɛbɛsrɛ regional commander sɛ wafiti aseɛ no ɔmo yɛsrɛ na ɔmfa nkɔ awie pa kill network foɔ no ɛmo lances no manya ne tiɛ sɛ ewu na yɛmfa signal ɛkɔ yɛde akɔ court ama court rule sɛ ɛyɛ unlawful 2021 enti obi a oya kill net biya no anaso ode ne ho je sa adwumadie ne mu biya no criminal offense Ghana mranitia emo obi anya wa obeye sa de ne biya no ba bia kill net wo biya na wo se yetimi chew edo ma aban enra se de babo ane kan so fitin adwuma na so wo bikoma sa to ne mani kura ewu asante man mani ewu poto se ho ye Ashanti North yo Ashanti North timese commander wo ho se omo new road from ho baby enti se kumase fo timi achi bidi a mesre no yamo commander ma so police fo no ebi dijuma ye be kwa kwachi no so de ya papa ye be kwa kwachi no pa se beta the cases kono o jime fe so se o ye adwuma wa santemam nya secretary enti regional command ye be dase o ma ye adwuma abrewatia ofoso be ma me dase na ma menchia kwadwa Asem Mpe Furniture Works otie adwumadie ne pa no akwadwa Asem Mpe Nipa na mso makai no wo adum ya chia no ene anwumre mi ankasa me so me kunu nana ye bo asia ma me chia no ene anwumre ene nana pege emunyina ya chia mo na ofoso bema niema ya na ekoso wo enipa bi enchen na na so montem no sometimes odwune ho aya na obisa se aso Nyankopon na yesi ye di na chi ye tietia na mo achi ye nim na na se ye biara saya na yi mo asem mo ka se heaven ko ne be ye den ma ye nyina na se to da biara na me ji atumo wan hwe ya Nyankopon anya adom pa asole mane asole mpanyimfo ne asofo ne pina no kora no wo mu na bedi nkan ansa na wiasefo na ba afoso be ma wo hwe Hebrew nwoma na eka asem bi efa asafo mpanyimfo eho se wo ye asafo panyi akwan e wo se wo fa so etutu anamon esi na afenso mpo no enchirima na asafo ma no omutimi tietia wanamon achi se be ya bibia betimi akoso kama na so ene sometimes ya obi sa ho senti masore panyi ya wodi manimu abrabo pebe na wo bonti a wo se me so no mitimi follow the first steps yede wakasa almost 6 good months 6 months ana na make na no so there yede sika na medisika la otimi ka se sika na kra no o de to account mo ani o gi sika na ma o de ato account mo ani hirabasa na ya sa fa nchen what you say na wo akasa no mo Bible no say de ede ye wo anya wo de no men fa anya afoforo de nipa ye mamo a mo ni beje no mo nya sam so ma afoforo what ya sorry de mo chire wunya akwanya kogina pulpit so chire nsafoma chire adasa kwan pa ye befa so a ye betimi abo ye bra na ye pepepe wonyankopon anim na ye abrabotene ne na so ne ye hwe ono ankwampa wo chire mo hwe abraba wo namu ena akasa na me ne amanyofo ne nam ena me ne mpanyimfo ne nam ena amanyofo ne kora ayi Bernard wo mateko ose ba omi akura potia wode ba mu kura wa we ya promise rob su bela de mechia wa wote ba mateko on fi adwumadi ni agoisi anu wa test wo ose ba omi ase wo ento na mo bi afa we wa hwa primaries na e ba so no belu so because papa na say anything wa say no so ampa asa kwa bi so ose campaign office of the vice president ose ni campaign wa say no esa ho na protocol yes ono so tenkran say see na say de wadwane no on nanim ba bia wote what you say say wunyu ho ma eno ntia de ye pe no ntia de ni mfonyi no so no atoso no da bia wo fra na waka no waka bi no waka sie say akodru z ye say de ba biam na ye nya say asa ba 1 2 3 eno so de ni ho adaje enti ye ka kire Asempa Emmanuel esena da Roma yewra baby a wode akwakodru na ye wai Ebeneza de nyame de abedru ni baby a wode abranti ejawu aba bedru na ye yese woji obi ba na se wonsun ya wo se wacha wa wonchen ya fa na ade ekoma no wai na me kwa akotwa me dua wansa mo na se me nya ntwa me pieto de enka ho wona wo se woni mabamu mpanyimfo wa no mo asem no ena woni mo mpanyimfo firi ha sei ena woni mpanyimfo firi se ye de ani mo bia fa mpanyimfo a woni mo mu na emom
se sika no se enya nkwaye dwumadi e wo say di ni dia ene ye hia sika na brantie no ye put yourself in shoe a wo fa jemu private freight no because sika na enya abitie sika saa ena waje akwahya wo ena sa odi ama obi owuma bi odi wanim ena yi levi na ye ena we na ye dum ni adan na doso wo de gbo wonom dodo ye stress na da roma baby obenya sika ni bia no for so said omna samoa kan ye no ye man up to 1 week time na ye hwe ni musa wa amfa sika na ama for so be ma ye said there are so many ways to kill a cat. There are so many ways. Eti yent na wonya afa de de be court asem. Ghana ha say no mo court e be di mfie no mfie du. Na eda so di akone aba. Wan kwan so a ye say court a chew. Eti ye ka che ne say ye de ye mpe ne bone, ye mpe de nim gu ase na emom. Se woni kumase ase no kumase na abrant o hwehwe na obehu no. Ye say watu ekwa nkran. Enkran won so a wo hefa so malamo so a wo hefa ye ni baabi o wonte no. Ye de ye hwehwe na cha kwanti so obi nim no. Anase obi nim baabi a wote anase odi ni dwuma onto nkran fama ne say Sompa for Asem Mpe Nipa for ne say ye hwehwe no Peter Jaw ye wo gi ni sika ye say 68,000 no o genade enti no ofo na ni nche mu ase no e wo kumase ase no nye sa de a nyame ya adom na say da wo twiri twam na ya antene nka ye de ebi nkase puduo hye nso ahia ofo so be ma ye nyina ebedi ni dwune bi ye behu baabi e enema be si akomeda ase Abrantia Emmanuel good luck. Kwa sempa. Kwa sempa. And the minini ni asem. Asem wa me wa vice president aso ye. E hona me wa asem. Sompa FM. Enti e besre se vice president na ni abre ye campaign. Se MPP e chitafo. Empiano man sa abre ye for my Ghana nhye sa. Enu ti se obi the vice president edin ebokro no dia wuseya ka ye besre se de bi omo asamo aka no ka kan se ya na kamo aboa na good luck na yakope no efi se dia wode nam a wode egu omampanya be de kire animu ase no enya sam ketwa Sompa edu akiri se won kran dia ene ba bia posifo kura wo bia no abrante sefata si a che no efi se oguba wo mia vice president na nimu ase e ho na me de ma asem ofa enu timi de me de ma asem na mabankesiem se nipo etimi abie na no so on vice president na namo a e kwa bi so no enyoma wo ye no ye nyoma bia ensemfra wo gu vice president etie nimu ase wo de kekanwa enfra ba wo mia enu ti no abamu panifo MPP fo no omomo ne so na papa ogu vice president nimu ase o ma ne moye ho na obi de din wei egu animu ase a komo ba ye no kra no nye de ne date ama no nye tumi akwa no wo boabo no ho apa abato ebi kura no a wo bi pena asem wo na nwuro beto abade ama no ekeka wa bi ebi ana no wo fa ase bi agi ni sika ebe de na vice president wo de ato abama no ebi ana wo chairman wo mpeso abi so me de honam de ma asem oka ma wo mun se din no na vice president onya kwan mu ne man enu ti no na chitafo no enhwe se ena nwumire no good luck no omo be hante no efi so good vice president animu ase egu MPP kubata ni nyina animu ase so omo nimu a eni nto omo ka Asem Mpe Nipa ho nye mpesa akwa no nye musa no se adenti eno the vice president din enam egu na animu ase sa 0551 na 31 abrante kwa akoma to yem me de signal na ma vice president ne nkrofo no abepe papa na che no if say hono ogu papa na animu ase ewi ase nyina so tie 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello good evening sir ma je so pani paudi baby afrefre me pacho me kasa free agogo yenti o me pacho my no me say wedi nyambra sempa me sure say some papa so said they can be so no so okay be still be do ne because no jane be will be matuma say but or net no bit my base can no be the grafa you say you shena yin yan and the message Asem for any normal be or no especially be a or dey e dinner or den namu no on be a or no
Yabasram si afọ se mo fa no picture nto me nchen ho. Na vice president nkrofo no pen mai. Hello. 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 Udi baby afrefre. E ka so fe bo kwa. Yenti opanipa. The blood. Man mi ni pa na ti de same area. E wo he. E bo kwa the band of business. Ko hobo na mane self vice president pe no. Wo ho ye. What 2 year ni emu no. What 2 or 1 year. Ye ni me do ti de tia da mi na ti de tia. What the vice president ba wo mi adi bokro no tie pe no. Ni mu no, ni na nsi mo mu he wa jin ko politika mi. Okay. O da o pe kwa mo pa ba mo kwa ni be no ka me ba so be wo ti ni tie be na be. Okay, yo. Okay. Ono ani fie ana no hai. Wo hai wa ba hai. Simbe ho no dugu mo ta ji gala ni ka ho. Jo. What do you want you want to pay when you're beginning about yourself? When you're getting money, the more getting money. Okay. That way you will see that. Okay. And not just what to Nana Irene and Mao. I'm one kind. You a whole crowd yourself, man, penny, I bet you as well yet. What do my penny? Okay. Hello. Hello. Udi baby are free. What is speaking? What do you tell? In careful. Nyame besa ya de. Nyame besa. Nyame police and police and kwana make yawo. Ayo. Macha na boss mahene nana papa ba unya. Banya vote yeah. So chubo we ya. Meji de say banya vote nyenta na yaka de vote. Ayo. E di ben pata ma ka china koma be ke ne yake yesi de quality na. Na we na ba umya Company la de one kilo, what you know. But we had very additional. If you say, everybody, yes, a monk, I can connect to Tim Marco. That's it. Okay, hello. Good evening. I just open it, Udin baby, I'm free. I was from Plantation, that yes, my program and second Africa. I was one of the issue. We did Nyame ya adoma, nyame ya adoma ochina no aba office na ye no wadi hu nkomo. Why? Hello. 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 Udi baby afrefre. Migiani Angel Squadu Washi, the Cassette, Buon Sasa. Yet you. Oforisuo, every Mafopa, case whereby Makaba in Afo. But making in an with almost down. Okay. Abrantie the vice president din bokro no mem hu be hia say ye beche no. Hello. Hello. Udin baby afrefre. I ko make say free sunyan. Yenti o. Obema ye ugina se na nima na spectacular. Was ko minister krank e sere no. Sompa onza. Na o sa the president Dina I don't know if ne papa na si Dina bokro no. So onza me say honorable His Excellency the reps will come as a omone na ye adwuma mo ye campaign man omo hwehwe ba bi obia mo nka no omo hwehwe no omo nche no se na be ya on far papa ni din enye mo bunye bone once we gina we wa the minister onza nka o vice president no okay aha ne ade wo frɛ no enyina besie me de meda makoso aka efisa Asem Mpe Nipa ne pepe supen ye de no kwasem na ye adwuma seka ye kaseti amampani abedi akire na anwumre ya wa hwe ye kira ke betu station adenti na obi di amampani abedi akire a whole vice president wo man edin ebokro no giamanfo bi sika giamanfo bi agapade ne ye hwe no ye so ne nam nkran hoso ne amampani abedi akire atran ye etie mesre se ade nchen ye de enim ya fidie no ye nkodanso na resource aba eno tine pane mo pane to empane no a o mapania bedi achi na so ye na chitafo no ye sremu a papa yi ye se abuwa kwa baby ote watu ye pe no wadi amanfo agapade asabre no ye pe papa ye se nkran eno wo ya bono afri December ye hwehwem ya pem
ɛno ti ɛna de nifo nyina to so sɛ papa ekwa bi so no yehia no yɛhwehwɛ no wayera ntu amanfo moaye na moaye de yɛhwehwɛ ne sɛ ɔmampani abedi akyiri atena ye ɛhɔ ɛna yɛhwehwɛ papa yi na yɛde afiri panipa ko akoma to yɛ mwate yɛde yakasa no ne yakasa the voice of the people is the voice of the Lord yɛtitafo no yɛfrɛ wɔm no so kra no ama yɛfem wɔse yɛhu sɛ baabi a wɔte watu sɛ deɛ woka no wɔtena na results aba efiri nkan na bɛba hai na nyoma akɔkan wɔm na sama ofo so fɛ ade we yɛn hwɛ no me mo party bi adin yɛtea na amanyokuo bi communicator Oma obi kwaji t-shirt na ade or the printing here. MPP Ashanti regional communicator kwakwa. Dennis kwakwa. Ye kan sa asem we wa ha. 100 million o se sen. Ye kan sa asem wa ye hu hwete sam. Ana kwa unsia bi. Enti ko bi na didi obi atam. Masa. Ka soja fo gina e. No ma bi ho no ma. Masa ye bo udin ya tie yi. Opa me nka asem boni bi ntia party bi. Bon wo kyena. Masa de asem na e kwaso Ghana Hassan. Na sabe vice president we ni packet wa na wodi di sankwa sasem no boya ye kanyame ampata ye ne be fight ya da yaje obi ansia se ya beto aba ye bewe okay panipa baby ye duru no ye twen nyame anim kyena wate yano ye be konkran ye nya resource kyena ye be konkran efiso obi di nyamra sem di o mampani abedi akire e di sansensem we ya Opomo ya traffic dey we so any di ba wo mi atem se kire ya metu station ni mu a Sompa wo bi di bokro no bu amanfo bu Ghana de hye yem fancy ha abrantie bi e de abedan yen se wo ton edan 7 rooms na edan no e wo akom ho e na edan no wo abrantie no se edan no bibinti no wo gym na what de aye bibi foforo edan no eye wono ane de a Asem Mpe Nipa yahwe enkrata no ni nyina edi adanse se edan no eye abrantie no edia ewo akom no ewo ofenso kwan no so baabi a custom for no edeka akese no ejina na wo hwe se load ode eba no ebeboa Ghana kwan no papa no ede ne dan na ba se edan no yenton emfa ema no eno nti wedie bibia ni ho se obekwa akoto dan no na akofa asemfo ede abro edan no na eda TV no so no 7 bedrooms na woni e wohwe ekwan a ededa ho ana asase eda nimu ene enchemu a 120 by 120 tete asase ni bi a omutwitwa aye no edan no esi so abomirim anti se wo hwe number ye babubo yi a na waba na yedi eho enkomo ewo akom baby a custom for no ewo na chiri ho pe ene ugina custom for no woto wani a uhu edan 7 bedrooms edan na efeyi papa na asase edan ni mu enso enye asem ketoa enu ti fasa ma we 0552 09 5593 0552 09 5593 akom ufri kodia na woko akom baby a custom for no one offense kwa no so dan no FG papa said ye da TV no so no asase ye da ho no so ubetumi asi abrosan kra e wa animu na wo de edi udwuma 0552 09 5593 0552 09 5593 we eye ema ofra edan no ehun krata nyina ababa bedia ya hwe ehu se edan no asembia eni ho enu nti no se woto a ebeboa wiye papa ama enwoma akonkai kama yeah 3A Herbal Center ona de 3A ko capsule sabadwa so ekoko master yenko nyenkotu ekoko ase na bema usisi eyo ya amaman aginem ekoko ena eyo sa uyemotim ekoko uja anan muja ifrimu ba ekoko wani eyo hene oposa eyevisi ekoko koko no edi nipanya papa yekotu ekoko ase dia 3A Herbal Center ni koko draw dia badwa so koko master 3A ko capsules ena mekanfo ede amao Colina Keba Dani Heba Mr. Ebani Apidank Okwa Ubenya bi ato 0546 107 107 0546 107
107 na ekokotobi 21st clinic sciatica expert ye kwa kotu sciatica yade na se yade wo ye pa usisi eyo ya eyintim yade fa wona srim wona kokoma kosi wona se sciatica yade no eno no na 21st clinic say watu yade ya se ebida so ho ogusu awoboa ganafo wobetu ase yade bibre biadafo ni chire mo 21st clinic laboratory scan fidia wodo pina wodo be fam ehwa overseas Alpha Radio and at 21st clinic or 0540-311-311 0540-311-311 your banu enya atrase panipa memo akwaba yeah kasagu kasa microphone ma mwate wo hote say nyankopa adom me ho ye udi de say na free hin so na ba ye mpacho ye frame me Jacob na me free Accra na ba Kumasi ha na wakosem ne se wodi abedan ye na nwumre say ye hwe makosema me de abedan mo ne se na mete medoma ena madam fu bi nso ewo magazine ye friend no fori nti na me nso meton kura duro ne ntefle duro ende Ghana fo mo hwe me o TV so de dodo na anim me nti madam fu no me pon bia na me ba ne ho na ma betwen na oboaboa ne ho na eko emedoma nti na omo wo chiman dan bi wo ho a eye ntabo dan a wo ho ewo adwuma mu ho ena madam fu no ka se metumi aba betena dan nim se de ebe ya meben kuro mu a ebe ye ka eska sem nti empire emu ho no na eniama mu nkoyie nti na ka eska sem no emu odin pe bi wo kura me ba me nante na ekofie ni ade nti be 3 months na hu se de bi de boy ne kana no kura wo se me ba na betena dan nim nti me ba na betena mbesiesie mu yi bola wo because na eni party mu na wawu nti na obia mpese obekwa akotena mu nti na bola pa agum na mbeyi ni nyina ena metena mu ena omo se menye watchman ema wo mo na mesi o watchman me ye no bia ntua meka but still minim se baby a me dent na me mfa nya asembia ewo mu abe 7 months mu no na ana 1 year mpo ba na papa na wo adwuma mu no ofa poku kwabna poku a obi afre no ofa eka asema Jacob men konkofa wo niema ni biom men konfa nkura duro ni biom na ye ba be ko wenchi nsoko saata mu nso na ne ye free lockdown aba ena ode me ko wenchi nsoko na ye ko ye adwuma ewom se weld na adwuma ni minim mu de by ma ho ode am de beten tamondade ne niema ndi ade chia gidigidi ye nipa be 8 me na me ye helper me help wo mu nyina na aketua ne niema amanti ne boys ni nyina agya adwuma ne koye ne ka me nko ana na me wo ho e na o ma squad foforo nso bae omo nso bae na adwuma ne enkoso saa e na no nso omo koye e na ne babema bi bae ne babema ne bae no say because of me da ne ho ne mantwe enti no na me ntumi nja adwuma ne mba Kumasi nti ne babema ne bae na obeye adwuma 2 days no e na ntokwasi adwuma ne ho no ma ye nyina ye ba Kumasi ya ba Kumasi na me kona 9 million ena na ewo me phone so papa ye wo ho no aduane sem kura na aye dene wo be fo car be free Nsoko hospital e de akọ Nsoko krom no jese wo frɛ pragia oba 5 cd obefo akwa 5 cd odo oba 5 cd ti 150,000 ansa na bia de obekwa akoto e de no wato papa di ba se obema me 50 cd se day bia 50 cd na bi wa be 3 weeks na bia 1 million bia ba bia be 2 weeks na 50 cd bia ba nti na me ne boy ba ko bi na wo mfanti ono kura wa adwane ya wo ho ye tumi frɛ ne se komode no wa send bia 1 million 2 days 3 days na scanasa ye be ye adwuma sanso aketua bia ama nti ne ba na ba na ba ye ba Kumasi na ye adwuma potin ben na na ye trusses se hu se omo ye hospitals anasa sorry dan a anasa factories a omo mfa nua na egugugu so biom omo de ndade na egu so wona na mososo me pa chwan na me nso bi mi mom de metam dade ne de aba bi wa se adwuma e wo se clay ye no na me ma kotena soro na ye de ahoma aso dade nim Jacob 1 2 3 enko na ma twe 1 2 3 enko ba ono waji clay sika di o waji ni clay sika di ba me na me yo de ma dane clay no but because of me dane man twe ntina me ni asem bia kasa nti ne best ni se me ye bokoboko nti nipa bebre na aba ena omo dwane nipa bebre ba omba ebi wo kra me tene kam ni ye kwa na ya bana me besoa me nkredu na me to mutum ka se ye hu na oto of apoku kam na ade wo ye de na me se an esi emisu adwuma mo se hwe papa we wu nim no nipa bebre na aba na ho no ma adwane ye gya no nti wo hwe wo hu yie
ɛna ne ba bi bɛka kyerɛ me sɛ nkwase asoma me na me si ne nneɛma ma no me na me horo ne car ma no car no betumi de akɔbɔ nsuom deɛ ba because of me wɔ hɔ ne deɛ ɔka kyerɛ me plain sɛ nyankopɔn ni adwuma abonsam wɔ adwuma papa ne ka kyerɛ sɛ plain sɛ nyankopɔn ni adwuma bonsam wɔ adwuma enti na wo adwuma wo yɛ nyame adwuma na yɛ bonsam adwuma enti no ɔno deɛ bonsam adwuma na ɔma me yɛ asɛm a no ɔka ne deɛ ɛkyerɛ sɛ bonsam adwuma na ɔma me yɛ ne pipe ye free lockdown mu ba ye twa ne pipe mi ana me ko nsuo ma ne ma ne de flash ne toilet and obekɔ toilet bi a me na me kɔ akɔ sɛ nsuo able no na ɔde a flash ne office wo me na me pepa ho me na me pra dem me na me siesie ho nyinaa ma no ne nyinaa ka 50 cedis no we Satam crowd na 50 cedi na mabiom ya free wenchi hɔ aba kumase ya adwuma how many years me ne na atena 5 good years ni asom ne 5 good years ni otua wo ka ontua me ka wɔkyema adwuma ɔmo fa me nyinaa wampɛ so akora nso na woka katu asɛm ho kyerɛ asɛm kyerɛ na woka sɛ meka ebi ɔnka hwe ɔsi ofori na ɛde me bae madamfo no na ɛde me bae nti bibia ni ame nkɔ madamfo no nso abɛyɛ ne ho ka award asɛ osuro man no meka bibia kyerɛ na ɔkɔ na deɛ man ne bɛka kyerɛ no wayɛ din ɔsi a me mfa me kwase ampa nyini kyɛ na wanya aboa ma aboa wonya aboa menya me hu gyimi papa no na kasa asɛm nyina debi madamfo no sɛ menya me ho aboa na wanya aboa ma aboa wonya aboa me de magimi me ho mfa menya adwuma saa daakye ɔsɛ wanya aboa anye dai ama aboa wonya aboa wanya aboa ma aboa wonya aboa nti me no menjimi ma papa ne saa ampa me jimi ma no to jimi sɛ 5 good years na akɔso jimi a na wo taba ya nti ne best wantua wo kada dabi ontua me kada na wo yɛ den na wodidi me tɔn me nkura aduro ne me ntafle aduro ne sɛ ekura esi ase hɔ ɛndeɛ me ɔtwɛn na bi ama tɔn adeɛ nya bi abɛ 5 million bi ana 4 million bi ato me ho pɛ na wafa me de ma akɔ na adwuma mu ɔde me kɔ zoo me kɔ penti jata buo ho abla na jata pɛ ma akye ma awia ama zoo fo no kura ka sɛ zoo ha yai na papa na kasa no ɔyɛ adwuma bɛn ne adwuma bɛn ɔyɛ te sɛ ɔyɛ trousers ɔsa yɛ kanta net na ɔmode ɛfa mmoa no ho wɔ zoo hɔ no ɔno na ɛyɛ ho adwuma ɛna yɛ friend say yɛ friend Kwabena Poku owo kumasi kopo mu kumasi he ya ɔwɔ SK Bones wɔ adwuma mu ɛwɔ magazine crossing hɔ B Adam Street SK Bones wɔ adwuma mu na ɔwɔ mpakyɛw a ɛhɔ asɛm na mekan na wo na sɛ ne wo yɛ aboa die na kɛ yɛ abam kyerɛ sɛ wo penti jata buo ni mu na jata ne dem a wayɛ ward onyame ɔbɛkye me na pani bɔkɔ deɛ bɔkɔ pa wo penti jata buo ni mu no na jata ne dem na wo yɛ daneɛ ɛne sɛ no metumi aka sɛ wo yɛ daneɛ number 2 o na jata ne dem jata ne dem jata ne tumi yɛ wild meba na jata ne dem pa kyɛwan ɛti ɛsɛ papa no pa so ɔkyerɛ wo sɛ ɔbɔ afei deɛ ohun sɛ me nsom ne biom no ɔse me yɛ krɔmfo me wiawia ne mawia ne wɔyɛ akɔtɔn mawia ne deɛ ma wia ne dadeɛ ɛndɛ me da sɔre ya ɛndra na ɔstarte yɛ sɛ I mean to ɛndɛ me da sɔre ɔmo sɛ ne dadeɛ da hɔ me ma fa akɔ akɔtɔn adi o sɛ ma wia nti ɔma ne 1 week one ne tena fie num nyinaa no ɔde krɔ no ato so mpacho da bi na de na enu akwa de krɔ no afei deɛ me gyae na adwuma no sɛ me nya aboa ma aboa ne me nya aboa no nti me best ne sɛ ne ba bi kura aka kyerɛ me plane Kwame ɔwɔ sirem ɔka kyerɛ me plane sɛ me gya ne papa no akyi di a papa no bɛpa asɛm de ato me so ampa nso ɛndre akyi kura no na me kama asɛm akyerɛ maame bi ɔwɔ Swagat hotel na akyi sɛ papa no mendi na akyi nyɛ adwuma biom ɛna ɔsɛ papa no de korɔ no bɛto me so no watumi afiri hɔ pepa me nti ɛnɛ kora me kɔ maame no hɔ sɛ asɛm a wokaeɛ no abam pa wade korɔ no to so wadamfo na wode ɛma papa no wobɔ na mane di asɛm no wɔnka hwe onni asɛm bi aka ɔno akɔyɛ sɛ sɛm bi a papa no bɛka bi asɛ odi papa no akyi na papa no ma ne nkakra di ne nti ɔntumi nka hwe nkyerɛ papa no wokɔpɛnti gyata bo no motua wo ka ɔntua me ka bɛpem nnɛ saa ketua no nyinaa kora ka mu ɔtɔ aduane ma wodi ɔntɔ aduane ma mendi me anam de me sika tɔ aduane na ne yɛ wɔ yɛ frɛn sɛn Japas Jache Pramsu Senior High School na yɛ adwuma mete soro ɛna na me twe ndadeɛ papa we nkɔtɔ aduane mmerɛ wi agede no obi a wɔsɛ nkɔkɔtɔ banku bi anaasɛ abetie bi brɛm na medi no ɔkɔtɔ obo fruit na yɛ kyi na ewia no ɛne bitter malt no de brɛm sɛ mindi within 2 days me hwɛ deɛ ɛkɔ so na na mentumi ma ho de ina mani nso akrɔmfoɔ abɔ mani nti ama sɛ light ne kyi mani na adura anadwo a wobɛka sɛ yɛ asa besia na agu mani so nti mentumi
te me hwe de ekọ na within be 10 years no se me ni ba ko we ansa ya anka ho a na de be keso ante ne best ne se meton me nkura duro saa pani na se de wusi ka se clean no se de si pagya nyoma no wote soro na wogi asisi abre usisi unya sisi ya de bia esi ebi no what side me ko bo aman esi ekura me tie gise ode me ko ma doctor for hwe me se me ni problem bia wo me mfia na obema na ye adwuma me be ma de dura ahoma chia me tumu se tume sore kakra ana je se usisi na ye adwuma nti ode me ko bo aman ye se ye nkoho fiada wa gi o musika di se oba be ye o mu bridge amomo wa anya bridge ni na nsuo to e na fa ni pa bi kun no na o mani bre na o mo ba ne so be ye dede saa na oye say Jacob ukura wo ne ye nkọ adwuma e me bisa omo amene omo kọ no omo se omo nim bebi a ye kọ e na ye nsuo no wo se papa ne friend say kwabena poku a wo fa he o SK Bones adwuma me na mo ote bu okurom okay ye mema ne pompono krata damanim a kire se papa no producers ne na twetwe komo o se nyame ya doma o kina ntino papa kan wakoma to ye mwate na ye mfan twen no kina ye mfan twen no panipoku ye twen no kina na ye ntie se bempraduasa asem obeka pempi da bia na metaka se ye nhye sufa wo dwumadi ewe so waka wasem ye mo no so kan de ye mfa nyina ngu nsani ani empo obi nim bia na de wo kan boa menka se wo boa de ebia na wo boa tie mfan twen na wate na akira no ye pa asem no puma sibre ya sum ye de watan ye fidi kese ewe so de no se dwumadi na na ya sum no wate ti kan wakoma Sompa FM vosu things manintino ya di ba kaka me pese me kama omo ba be kan asem wa se omo be cha omo be kan asem omo kan asem a se be mpaduasa ye nwia be me na asem na wo kama papa na ma ba me gina so akasim bia che no untimi nkopeti jata bo ma se be jata dem me pa chopi bia tie let's na mo unwura jata bo ese uchire mu sa wo be gina echire ba aboa no obetumi abepem obetumi ababebo na jata bo no de me pese me kire se host busa se aboa ne dem ba na ese uchirem because you ba bia wo mo kro mo tro kro mo te nam wo koma na kwa na o mu nwem debi ejo sa o ba traffic na wo kasa Daniel na wa chirem because ba bia jata da de menye so be ma wo kwan abra onya adwuma ho even kama kra no kama nya wo kama kra no ye ma wo kwan tina obi o ni fie no wa cho be of those so what I said the be ya won koma aboa na Sompa FM mo ba tena ka se ma fesu de to so mienu ya na nchemu no anwe na kofa manso bi aba mimi to obi ka asem kire wa obetena ha na ne baby kra ka sei o chan ne kwaya asem ne pote no ene de entake sakis wote that's all kata kraka nana ya dia she fridge papa no krata wo de to menu papa ne se nyame adom chena yeah fa she fridge nyame adom chena baby so because say yes we use na one send say ni hu de o we abre wan kun nti papa no asem na sebe obi en ho no obeku police station aka na asem ya da doko de obeka ma na ye de na so hwehwemu na ebe me hu say sasem we no kana papa wendi say o ye Daniel number 2 Daniel anaka sa no obi okọ 20 jata buo ma jata da mu de hwe we o ye Daniel nti de nana wadaru ma we de say de ba aboa no nyo aboa o ka so obechewa edi 100 years kro obechewo because obetew sana unse nipa de wo ha wure tumi fi wo hu no ba nti obeba no na wo hu se kanta mene ne kanta wo ye mu no na wanya abdo no na jata no ha wanyina na usa wanyini obi obomu a na mo se wo mu su sei ya wo ye mu nse wo say jawu ni baby da na obi ama ne man tue wada roma na metumi abisa asem we obisa no mame on say emanfo sabio amanfo wi no wada roma bisa se wono bi me enko ande me enko oh me numat ku den tra me enko sa o misre wa wada roma okay nti ne nyankopon ya adoma se de privacy and ma yesisi no ho ase se de ne ma bia me hunu nti na bia nka me bisa wada roma no de odi ja no mate na asu jata no su sei Sompa FM etwendra ne mo ne danta nti wada roma wo de china ya ne Daniel nwiwie abrotia Daniel ato nche no jata no su say
that tells you meow meow. Oh, sir, ohia suma wo. The work can set is ohia suma wo. Daniel number 2 wa kukodro. Daniel. Tia. Oh, binya sanko onko jata bo mu kompenti wa plan na. And no ba na onye oye u na nze. Be o achire obehu me ntina so ba echire aboa no se na mi penti ho na no. No oh yes afi echire obehu. Awote ne ho pampan no. Aha obehu me ntina onya me high te se de no pese o che me no. Afi de na aboa na behu me. Already asima me ensa de go. Oh, me de me de asi. Ochenya me ya no say Wana ma abo ni sunu na nka se. No nsu bibia. O da nsu biem ade. Ofo so be no. Abo no be hu no. Tini o nsu biem. Ojina wa no wabre maboan onya moa ne bi nchia no wa start no otim obon se mo chims ni nyina abre why de kumi kwan se me mfi na ko bo me nyame adoma wa china who's your child for Tarzan na some me Tarzan the whole thing Tarzan no so sai ko drove we brief abrotia ofoso ye kwaye na ye tiefo ne yadofo nyina ase ne chichu ne won mo hwe wo Facebook Sompa 93.1 Sompa TV Ghana no YouTube fo nyina so yeda mo ase Sompa TV me so wanya program ne bi anhwa eya no wakọ akọhwe bi na diaspora group ne nyina so yeda mo ase ye kọ ne the happy wonder wonderful and blessed birthday de akwa ma yera Kingsley Otuo or ye see what the Maya Kings Enterprise ye no ewo oshim amount from brother penye ene eya wa wodentene ye srenya mepa na ede ama o ye srenya kopon so ma wadwuma mu empuntuo o ma wo enkoso ondutu anamo ensiye onfonfra domo enko adomo omo ho ban onyo sedua esi asobonten ho omo ha mpo dada ne da no watere won sem se de da ne da wo hwa afoforo no na emuso enfa monta Asem Mpe Nipa fo nyina ye ma happy birthday nyankopon enkoso ensha na onhwa os nyambo a next week ye no be hia na enkomo ewo ho ne yetimi atoa so edi na we say enso so a special 60th birthday we a blessed one ekoma ye maame ye dofo maame Esther Owusu Boaten ma Esther Owusu Boaten dodo na friend ma Esther ye nua be ma ne ne di dwuma wo fidue ma se no morphy ne maame ni mpono ne first love ne mommy no nte no ene maame edi na wo denti morphy se nyankopon enhura na wo sredi ama wo nyame emo ahoden ene apomoden ne fatina seda efa ma one wabusua enyina nti wo se one ni nua no nyina ene Asem Mpe Nipa fo ye nyina mommy nyankopon kwaso enhura na oma wo enkwatenti ahoden ene apomoden ewom ye do papa ye nti no wo how bia ya ma no 0546 ye fa happy birthday we Emma Karen Kusi community police assistant was so police station do no afre no nana ya ne ho afe ene wa kire do ababa wa no odentoma ya ya papa Karen Kusi oyoba pa Karen Kusi no dodo no afa nana ya so ame he ya nana ya da sinyame hra enti nyankopon hra no wo me wo pucha Karen pucha no okay marketing manager yenchia marketing manager nyame ma ne nkoso na brabo na akoma so ade nyina Esther nyankopon nyama no enti marketing manager ya chiao Mr. Ernest ye bo obi anim no enti Mr. Ernest ye da wase ye chia won so no ho kena ye ma no 0546883287 0546883287 and 024358 another 5878 0243 585878 0552 0955 93 0552 0955 dear how will be no it's all fraying na yen jo so na yen wo ehwehwe ho komo se be ya okoma ebetimi atoye yam yankopon be fe so ajo e de afri wo ha mo fosu yenkom Mrs. Mary Osafo Dankwa adodo no afa no ma Mary
wadani bunkum so na eyomono asamoa na ni nua ba eno no memere de di anim ya ye bededa ye maame e wo Living Spring Baptist Church atasema so anopa na amafo de ni die twato e de akwakoma no na pombrim awia Safari Gardens atasema so awia donko ekosi nonsia ebrim na wo de yiyo no ahyehye so na wo kai atiefo enyina ene ejamfo nyina se memere da ye red and black saa na kwasi ada so black and white na wo de ebekwa kuja ye maame Mrs. Mary Osafo dankwa dodo na fe no ma Mary kwan kra eno nti omo asamoa sister no ayi ayenkuja bakofo redrugu bakofo nsa enso kropotwe amponi kata yenko na yenko kuja omo asamoa Sompa FM akoko so Mrs. Mary Osafo dankwa ma Mary watoa nananom ense do memneda na yekuja ne kwan kra aha na ebrebe ma yede Asem Mpe Nipa dwumadie no asie obi oboaye akwani ansa nyina so ma dwumadie ekoto ten yeso de pk na de enwum ebesuisuem Oforisuo Aboagye ne mapamfo yekọ long time.